Good day. I'm Brother Eli Soriano, overall servant of the members of the Church of God International. I want to invite you to join us in a minute of prayer every day, 9:30 a.m. Eastern Time, to pray for humanity and the whole world as we go through these perilous times. While safety measures like washing of hands and strengthening of our immune systems may help us through this horrible predicament, there is still no precaution or cure more powerful than God's mighty intervention. And we need His intervention now more than ever. It doesn't matter what religion you are in or what denomination you belong. This is an invitation for all the people around the world who cares for the future of their family, friends, loved ones, and humanity as a whole. Everybody is welcome to pray with us. For more details, you can check out the description box below. Thank you very much, and I hope to hear from you soon. May God bless you.
Matalik na magkaibigan sina Lola Miding at Loida. Magpinsan din ang kanilang mga asawa. Bagamat parehong nagmula sa tribong Dumagat, magkaibang wika ang kanilang kinamulatan. Si Lola Loida ipinanganak sa kagubatan. Si Lola Miding naman ay sa kaliwanagan o sa labas ng kagubatan, gaya ng sityo nayon na 1 oras ang lalakarin bago makarating sa sentro ng barangay Santa Ines. Nang bigkasin ni Lola Loida ang halimbawa ng mga wikang ito, iisa ang diwa na nais niyang iparating. Kalbiyan niyo kami at tabiangan. Ibig sabihin, kawaan po naman ninyo kami tulungan sa aming kakapusan, kahirapang ito. Ayun pong isa ay maiginamat din na tangka mo, ay baka matulungan nyo si kami, ay biyan nyo si kami, anay maibigay nyo si kami. Ang ibig sabihin po noon, ay buti po't dumating kayo, kung kami matutulungan nyo, ganoon din. Sa kakulangan namin, ay gabayan ninyo kami. Si Lola Miding naman, idinadaan sa awit ang pagpapahayag ng kanyang pagtitiwala sa nasa itaas. Kung mahalaga ang buhay, dapat mong baguhin pagkat ito'y pahiram lang sa atin. Darating ang araw, ito'y babawiin ng amang lumikha sa atin. Sa edad na mahigit 70, kailangan pa nilang magbungkal ng lupa. Wala pong kakainin ay. Wala po namang hanap buhay yung aking mga anak. Kulang pa doon sa kanilang mga anak. Ay kung dadagdag pa ako, ay kaya ko pa namang magtrabaho. Maski pa paano, nagtatrabaho ako para hindi na ako humingi sa kanilang kita sa pagtatanim. Luya ang pangunahin nilang produkto at ito na rin ang huli nilang ani sa taong ito. Mula buwan ng Hulyo hanggang Setyembre ang panahon ng pagpapatubo ng kanilang mga pananim. Tuwing umaga, maswerte na sa kanilang mga bahay kung may nilagang luya na may sambong o di kaya'y kamoteng kahoy upang ilaman sa kanilang tiyan bago magtrabaho. Ay nako po, ang hirap. Pasensya na po, tuwag ko nang ikuwento ang hirap na pinagdaanan ko. Minsan po ay kumakain kami ng 1 bisis sa isang araw, nilagang tubig na may asin. Opo, yan po'y talagang naigagamas namin. Pero awa ng Diyos ay ito pa. Ang kahilingan ni Lola Loida ay agad na tinugunan ng Members Church of God International. Damay na rin ang nasa 300 katutubo sa sityo na kapareho rin nila ang pinagdadaanan sa buhay. Ay malaki po ang maitutulong niyan, malaki po ang maitatanim namin. Dahil gagamitin po namin yan sa pagtatanim. Pang araw-araw namin panananim. Yung halimbawa maghanap buhay, makakain po namin yan para makatulong ng kalakasan. Kaya maraming salamat po sa inyo na mga kapatiran dahil ngayon po lamang namin naranasan ang ganito. Ang mga katulad ni Lola Miding at Loida ang isa sa mga nagpapalakas ng kalooban ng MCGI upang ipagpatuloy ang pagpapakita ng mabuting gawa. Dahil nasusulat, lumiwanag na gayon ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at kanilang luwalhatiin ang inyong Ama na nasa langit. Ipasalamat kami nun di makidifat. Tate, nagkaloob di kami at tinabiangan kami. Abinyan ni Papangan mi at kay Edo. Ano ibig sabihin nun? Ang ibig pong sabihin, salamat sa Panginoon at may dumating sa aming mga kapatiran na tumulong sa amin na sana'y paglayugin.
kapatid, tayo po ay magsipaghanda ng ating mga kalooban bago po tayo magpasimula. Kanianong pamuchaw, baba, na yin siyasi yakuma. Sana yabesha siya. Kayo po ay aming malugod. Then pa baba yang kupun ni master na wa kwanchore. Na bibiara yawo yaho no yasra mo ada. Omaye na yang mum na yang mom pa yin sira yang kupun twediampon. Omaye mom pa yin ano. Panginoon naming Diyos, Arate yang kupun. makapangyarihan sa lahat. Sa Yan ay ja twediampon. na anak, kami po ay nagkakapisan Awa wadaba krono din mo. ng aming mga puso, Ama, Yan na yasan ashiya mo biyo. mga salita sa iyong banal na aklat. Na koma suwadiye ne botaya wa ya kuma muse. Ay Ebe frutra sa mo kronkron mo kuno wensem. kami po Kada wase. uni sa iyong mga Abra don ini de ya baba to ye no. samahan mo ang Nya ho de ne ya betumi de ya hwehwe wensem mo. ang bawat kaluluwa Yesrew seka yen mu biara o hwehwe onokore akira kwan ho. abutin mo kaming lahat. Tanggapin mo po ang Wana ng waboto nilikha na makapaglingkod na sa wayoro nyina. maalis. Yesrew setna wensa so ye nyina mu. Sumagot ka po Nama ya na koma suwadiye mrem. mga katanungan Yatumi asmo. Yesrew se yen free bone mo. matuklasan Ne enada mu. ang Yesrew se ye na kuma mu. Ense misanen tante nyina no. amin pong mga pag-aaral Waye ayagi na yatumi hunu wakwan betumi afaso aba wenchen. Yesrew se kan yen ho bro yesua wensem. Ma wensem entena ya kuma mu no ho asade ye beya. Yagi na bebom asmo. Yesrew se mfumuswo ne sininto bibraya ye tie wa brabo mu nyina fa kyeye. Tade ye de ache wona wafum yen. sa pangalan ng Yenera de Nyankopɔn yɛda wo ase. Wɔyɛ agya nkwa Kristo Yesu din mu. Amen. Senhor, me ensina a cara da
Biblia ang sasagot, itanong mo kay Soriano. Welcome po sa ang dating... Bisa, Brother Eli Soriano, na Twerɛ Kronkron Adesua. Yamamo nyinaa kɔ aba Twerɛ Kronkron Adesua ase. Ade mo nsɛmmisa-ayɛwohom, na bibiara mo nyinaa mo wɔ. Yɛn bɛyɛ akwanya kɛseɛ ma bibiara ma natumi abisa ne nsɛmmisa. Brother Eli Soriano. Aye, nsɛmmisa no fa gyidie honhom fam nsɛm ne nneɛma ahodoɔ bebree no ho wɔ abrabɔ yi mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛn nsɛmmrɛ bebree no pamokyɛw mama Brother Eli Soriano. Brother Eli yɛnkye akɔma anuanom yɛnkye akɔma mo nyinara baabi biara mo ahyia mu. Salamat sa Panginoon, meron tayong isa pang ganitong pagkakataon na magkakaroon sa ɛda wɔ Nyankopɔn ase sɛ yɛn sɛ tumi aka akwanya pai sa Diyos. sɛ yɛbɛkasa fa Nyankopɔn ne nneɛma ho wɔ gyidie mu. Masyadong nare-realize kung gaano kahalaga ito. Sa Biblia po, merong ganitong pahayag sa Malakias 3. Nang magkagayoy silang nangatakot sa Panginoon ay nagsang-usapan at pinakinggan ng at isang aklat ng na ayade ahuhia sɛ yɛbɛkasa fa para sa kanila na nangatakot sa Panginoon at Nyankopɔn ne nsɛm hɔ yɛkenkan Malaki nwoma ɛtimi yɛnsa nkyɛmu 16 na wɔn a wɔdɔ Awurade no kasakasa Awurade nsɛm ho na wɔtwerɛ na wɔbɛyɛ me deɛ na wɔtwerɛ nkaeɛ nwoma wɔ n'anim na wɔbɛyɛ me deɛ Asafo Awurade na wɔseɛ ɛda a meyɛ yɛn no wɔbɛyɛ me arama deɛ na mɛdodo wɔn ho sɛdeɛ obi dodo ne ba a ɔsom no ho. Saa nsɛm yi ɛyɛ deɛ wɔn yɛɔyɛ wɔrekyɛmu 16 no nsunsuansoɔ ɛna sɛ wɔn a wɔsuro Awurade no ɛkasakasa wɔn mu mahunu sɛ yɛkasakasa fa Awurade ho a sila'y magiging akin, sabi ng Panginoon. Ang tao po para maging na nkyɛmu 17 no ɔse na wɔbɛyɛ me deɛ Asafo Awurade na wɔseɛ. mga bagay-bagay na ukol sa Diyos. Ɛyɛ adeɛ a ɛhohia sɛ Propeta Malakias, yung mga natatakot sa Panginoon, sɛdeɛ odiyifoɔ Malaki nwoma no ɛresie no sɛ wɔn a wɔsuro Awurade no ɛkasakasa Awurade mu isang aklat ng alaala ay nasulat sa na harap niya. wɔkasakasa Awurade mu na Awurade yɛ aso na wɔtee na wɔtwerɛɛ n'anim nkaeɛ nwoma ma wɔn a wɔsuro Awurade Sila'y magiging akin, sabi ng na sɛdeɛ Nyankopɔn ɛresie no wɔbɛyɛ me deɛ saa Asafo Awurade sie nie. Diyos tayo, ariin tayo ng Diyos. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛyɛ Onyankopɔn adeɛ no Pag-uusap-usap na ang pinag-uusapan ɛde sɛ yɛgyina yɛbɛkasa bɔ mu hindi mga kung yɛgyina yɛbɛdi nkɔmmɔ yɛbɛhyia mu na yɛdedi yɛhonom nkɔmmɔ na deɛ yɛba bɛka ho asɛm no nyɛ nkɔnkɔnsa ɛnyɛ siniyifoɔ anaa adwumotofoɔ ho nsɛm bi daabi yɛhyia mu a deɛ yɛba bɛka ho asɛm ɛyɛ Nyankopɔn asɛm na ɛno ne adeɛ a yɛyɔ. Kasi po, kung tayo lang mga tao ay na yɛtumi yɛkasakasa fa nneɛma ɛfa wɔ Nyankopɔn ho asɛ yɛa nnipa no yɛnkasa mu yɛbɛyɛ a te sɛ adamfoɔ ne ne nyɔnko adamfoɔ ɛrekasa na yɛwɔ binom hɔnom a nnubɔnenom kyakyabɔ ho asɛm ka na yɛwɔ anom de ewiase akɔ no ewiase nneɛma ewiase ne gyidie ho asɛm ana ho nkɔmmɔ na yɛ binom de te sɛ adwadifoɔ de adwadie ho asɛm ba a obɛtie no ano wadi nkɔmmɔ nanso adeɛ baako a ɛyɛ nnipa ɛyɛ mmere ɛma wɔn na wɔn werɛ so firi ntɛmntɛm no sɛ wɔbɛkasa afa Nyankopɔn na yɛrekasa fa gyidi ahodoɔ ho ɛkanka yɛ mmere mu no yɛwɔ atoro gyidie bebree no ana wɔ hɔ ɛno ne ade Awurade Yesu Kristo
ɛyɛ ɛka yɛ sɛ atorofo bebree bɛba ɔbɛdaadaa nipa bebree. Matthew 24 verse 4 up to 25. Na Yesu ka verse 4, Matthew 24 verse 4 to 5. Na Yesu bua se wɔn se nipa bebree di medin bɛba abɛka se mene Kristo no ɔbɛdaadaa nipa pii. Na Kristo ka yɛn mfimpi mmienu bi a abɛsene wɔ tebea ahodoɔ mu tirimopɔ ahodoɔ mu. Ebinom wɔ hɔ nom sika nti na wɔn ɛka nsɛmpa. Ebinom wɔ hɔ nom a ɛyɛ mpaapaamu ne ntɔkwa. Ebinom ka nsɛmpa na ɔde apɛ mfasoɔ afiri Nyankopɔn asɛm mu. Na yɛmmerɛ mu no yɛwɔ atoro som bebree no a na ɛwɔ hɔ. Yɛbɔ ɛfa wɔn ne wɔ som a yɛwɔ mu. Nanso wɔ Nyankopɔn sɛ wɔn a wɔsuro Awurade no sɛ wɔkasakasa wɔn mu a ɛde sunsuanso pa ba. Asafo Awurade sɛ wɔbɛyɛ me deɛ yɛbɛnya Awurade hɔ ani so. Yɛbɛnya Awurade anim ani so. Na yɛayɛ yɛn sɛ Nyankopɔn ne mamfo. Sɛ yɛkasakasa fa Nyankopɔn ne nneɛma ho a yɛbɛhunu nokorɛ no sɛ Kristo ka sɛ nipa bebree no a na wɔn matɔ nnaadaa mu. Nti ehia sɛ yɛkasakasa fa Nyankopɔn ne nneɛma ho. Yɛda mo ase sɛ yɛfrɛ mo magye yɛn so. Yɛtiri mo pɔ ne sɛ yɛbɛkasa fa Twerɛ Kronkron mu nneɛma ho. Nti mama yɛnhyɛ ase Brother Daniel. Afei mama yɛnkɔ Doha, Qatar. Yɛne wɔ nuabarima Andy Pelada. Ne Brother Daniel ne Brother Eli Soriano Kenya Nyankopɔn yɛnua wɔ firi anɔhɔ wɔ firi Doha, Qatar ha yi. Wɔ nuabarima Mesia. Ɔyɛ Baptist ni. Pastor Mesande sɛ ansana Kristo bɛwu no. Ɔka sɛ agya adɛn na wapa me adɛn na Yesu Kristo kaa saa nsɛm no. Na why na ɛwɔ sɛ yɛsom no Awurade Yesu Kristo ana agya Nyankopɔn. Onuabarima Kristo wahunu sɛ wante n'ase a yɛwɔ nneɛma binom hɔ nom a ɔbaa asase so ɛbɛyɛ ɔyɛ. Mpo abraɔ na ɔbɛba asase so ne yɛhyɛ ho nkɔm no. Na yɛwɔ nsɛm binom wɔ hɔ nom a ɔbɛba aba bɛdi ho dwuma. Nneɛma binom hɔ nom a yɛhyɛ ho nkɔm ɛfaa ne ho ano wɔ baabɛyɛ. Mama yɛnkenkan. Ɛnyɔmɛtie aduonu mmienu nkyɛmu du nsia. Psalms chapter 22 verse 16. Enipa bɔne te sɛ akraman atwa me ho ahyia. Na wɔbom ba me so. Na wɔhwire me nsa ne me nan mu. Pabɔtwɔ saa nkɔm hyɛ yɛ se. Enipa bɔne te sɛ akraman atwa me ho ahyia. Na wɔbom ba me so. Wɔhwire me nsam ne me nan mu. Bɔgno mohwɛ deɛ yo ɛsi ɛto Kristo. Yesu Kristo se. Na wɔbom ba me so na wɔhwire me nsa ne me nan mu. Sɛ wobɛtoa so akɔ nkyɛmu dum wɔtwe a wɔkyɛ me ntoma mu fa na mataadeɛ so na wɔbɔ ntonto. Ɔsɛ deɛ bɛ ɔse wɔnom ɛkyɛ me ntom ɔmo kyɛ me ntoma mu fa ɔmo kyɛ me ntoma mu fa na mataadeɛ so na wɔbɔ ntonto. Na obi anim sɛ yɛ Kristo hwan na yɛbɛbɔ na sɛ nneɛma yɛkyɛ na nataadeɛ mu abɔ ne ntoma so ntonto abobɔ ne nsa ne ne nam mu nadoa. Yesu Kristo saa nkɔm hyɛ yi edi ka to hɔ ansa kra na Yesu yɛba bɛwo no honam fam ama na ababɛyɛ. Ɛyɛ asraafoɔ no na ɛbobɔ ne nsa ne ne nam mu nadoa. Wɔn mu kuro ya so na ɛkyekyɛ ne ntaadeɛ mu abɔ so ntonto. Ataadeɛ na ɛhyɛ Awurade Yesu Kristo na yɛ ataadeɛ fɛfɛɛfɛ bi a tete Kristofoɔ no yɛ maa no. Mama
Yankenkan. Yohane ngometi dunkron enchemaduonu miensa. John 19 verse 23. Na asrafoɔ no bɔ Yesu asɛnnua mu no wɔfa ne ntoma na wɔkyɛɛ mu nnan ma ɔsraani baako nya baako ne n'ataadeɛ enso ataadeɛ na so na wɔtwe ntonto ɛna wɔsesɛ wɔn ho sɛ momma yɛnsunsuane mu na momma yɛntwe so ntonto ihunu deɛ ɛbɛyɛ ne deɛ na atwerɛ se wɔkyɛɛ me ntoma mu fae na mataadeɛ so na wɔtwe ntonto no baa mu. John 19 verse 24. Yɛn baa mu wɔ Kristo mu. Ɔbɛ sɛ monkae sɛ ɛnwom nwoma no Psalms 22:16 yɛhyɛ no ho nkɔmmɔ se wɔhwere me nsa ne me nan mu na mataadeɛ nso wɔkyɛɛ mu fae na wɔtwe nso ntonto. Psalms 22 verse 6. Na me deɛ mɛyɛ aboa na mɛnyɛ onipa mɛyɛ enipa ahohoradeɛ ne wɔman akyiwadeɛ. Ɔsɛ na mɛnyɛ onipa mɛyɛ enipa ahohoradeɛ ne wɔman akyiwadeɛ. Eduru saa abɛ no ɔyɛ sɛ aboa ɛwɔ enipa anim. Ɔno yɛka sɛ aboa yɛ biribi a enipa binom wɔ hɔ nom a yɛwɔ ntan. Nipa bebree no na wɔ hɔ a wɔnani nye ho. Awurade Yesu Kristo ka te sɛ adamena emu deɛ ɛyɛ funu porɔyɛ ne nkanka bi ne amawamawa nko na wɔ mu na nso ani so wohunu abɔntene so a ɛɛfɛ. Awurade Yesu Kristo tebea no wɔ mu wɔ no sɛdeɛ nneɛma wɔ fam mu no ɔyɛ atantan adeɛ wɔ nipa anim. Ɛyɛ ne sɛ aboa ɛbra yɛ bɔɔ no asɛnnua mu no mo tɛɛtɛɛ no ɛyɛ ne basabasa. Adɛn na mɛka saa nsɛm yi akyerɛ mo. Ɛne wɔsɛm bisa a wobisaeɛ no ɛho nkutahodie ne sɛn. Abra Kristo kaa sɛ agya adɛn na wapa wo meɛ. Awɔtwa ma yɛnkae sɛ Yesu Kristo ɔwɔ agyinahyɛdeɛ bebree. Ɛbrɛ bi baeɛ a na wɔte sɛ aboa a na nipa mfa no nyɛ hwee. Ɛbrɛ bi baeɛ nso a yɛbu ne sɛ korɔmfoɔ. Ɔma yɛnkenkan John 8 verse 40. Yɛsi yɛnie. Na afei mɔrehwehwɛ me akume me a maka mo nokora a mate no Nyankopɔn nkyɛn no. Yɛn deɛ Abraham anyɛ saa. Saa bere no ɔkaa sɛ na afei mɔrehwehwɛ me akume me a maka nokora a mate no Nyankopɔn nkyɛn no. Yudafoɔ no hwehwɛ sɛ wokum no. Onipa wɔka nokora no wakyerɛ mo. Ano nti makenkan sɛ wɔyɛ nipa. Asɛ makenkan sɛ yɛsɛ wɔyɛ nipa na asɛ makenkan fa baabi so ne a yɛsɛ yɛ Yesu saa aboa. Na no kyerɛ sɛ ɔyɛ aboa. Ɔnyɛ aboa. Twerɛ Kronkron sɛ yɛyɛ no saa aboa. Na so ɔnyɛ aboa. Ɔsɛ yɛnkenkan John 1 verse 18. Na asɛm no bɛyɛɛ honam. Asɛm no bɛyɛɛ honam. Deɛ bɛ na bɛyɛɛ honam yi. Ɛyɛ asɛm no na bɛyɛɛ honam. Awa sɛ onipa anaasɛ ɔbarima a ɔhyɛ ɔbaa ataadeɛ nti wayɛ ne ho sɛ ɔbaa. Nanso woworɔ n'ataadeɛ a ɔyɛ barima. Yɛka sɛ wayɛ ne ɔbarima a wayɛ ne ho sɛ ɔbaa. Ɔnyɛ baa o ne mu wayɛ ne ho sɛ ɔbaa. Ti saa na Kristo nso teɛ. Kristo ɛbɛfa a onipa tebea nti wɔnyɛ nipa. Ansa na yɛbɛwo Yesu Kristo honam fam no na wɔte ase dada. Ɛwɔ honhom fam. Asɛm no se na asɛm no a Nyankopɔn asɛm no se na asɛm no bɛyɛɛ honam. Twerɛnsɛm foforɔ mu no Filipifoɔ nwoma ti mmienu nkyɛmu no mu Philippians 2 verse 5. Momma adwene a ɛwɔ Kristo Yesu mu ɛntene mo mu. Ɔno na ɔwɔ Nyankopɔn tebea mu deɛ. Nanso wɔnyina so kete se ɔne Nyankopɔn yɛ pɛ. Ayɛ mmɔtoo ne ho mpan paakoa tebea too ne ho so dane onipa ɛnsɛ so bahunu.
Efiti say no wa Nyankopɔn te bia mu. Philippians 2:6 say ono na no wa Nyankopɔn te bia mu. Ebo moto ne hom pan fa kwa te bia to ne ho so dane enipa nsaso. Obedane onipa onye nipa no dane nko no dane nipa mu da ho pefe wo Twerɛ Kronkron mu se o Nyankopɔn te bia mu te bia no wo mu na ye Nyankopɔn te bia no wonti wo ye Nyankopɔn nti wo nya de bia wo de ho ahoa ne ho enya de wo de to wo de dwana no mu ono no wo Nyankopɔn te bia mu de na so wo mu ni se ana wo nyina so kete se wo ne Nyankopɔn ye pe Demo oba befa akwa te bia to no so dane onipa abraɔ ye born was senu mu bu na animtie na enipa abu ne se aya aboa mo tete no ye no se ade asu ni mfaso me kan sa na me ya kyerɛ me se bra waka se agya adenti na wapa o me no asɔfo dodo no a nte ase ɔmo ni ma de kudie ntia waka asa ɔre se wonua ɔka se Onyankopɔn ne bɔhyɛ ɛwɔ hɔ firi fiti ase ɛma atene neefoɔ ne se ɔre inya atene neefoɔ ɛwɔ amanehunu mu ɔma yɛn kenkan Hebrews chapter 13 verse 5 Hebrifoɔ ngomati dumiɛnsa ankyɛmu enum mo emma sikani bere emma mo abrabɔ mu na mo ani nsɔ de yɛ mo wɔ no afiri sɛ ɔno ara ka sɛ Mary nyawo nanso Mary mpawo da ɛyɛ wɔ Nyankopɔn bɔhyɛ yɛn ne Nyankopɔn bɔhyɛ sɛ wɔ nipa bi yɛ wɔtene ne ni a wɔ Nyankopɔn sɛ ɔre mpawo ɔre nyawo hɔ afato hɔ mo de monwene ho ɛyɛ abɔnefo na sɛ yɛyɛ abɔnefo yi satra yɛ adwene ne yɛ setie ma Nyankopɔn a onya yɛn hɔ na nka mpɛ sɛ ɔno ane ba mu na obegya ne hɔ yɛni so a wosu na sɛ nuane so otie mu sɛ Eli kyerɛ sɛ Nyankopɔn ɛwɛ sɛ ɛyɛ Elohim ɛyɛ ɛna ɔmatwa so Elohim kyerɛ sɛ Nyankopɔn nti Elohim na ɔmatwa so ne Eli lama sabaktani ɛne sɛ me Nyankopɔn adenti na wagya me Nakarinig kay Kristo nung nakapako siya sa krus. Ati se ya kaya ya wana wate ensem ya brano wo bon na senu no mudi na tem wa mo so waji afoforo so wantumi anye ne ho nkwa wabue ni frɛfo ani wanya ne awufo so wantumi anye ne wantumi anye wo no ara ne ho enti wo hwa nkama yɛ sɛ yapa no Osha kama ya se ye jano na so adeti ni ye jano yen ne ade awuhia no ne ya Nsɛmmisa-Ayɛwohom adeti na Onyankopɔn jama ye kum Kristo ade na Onyankopɔn jama ya twe Kristo aso yen kenkan ye hunu botaye ntia ye jano yen kenkan 2 Corinthians chapter 5 verse 21 ever said ye onim bone no ode no ye bone ma ye na ya ye Nyankopɔn tenene wanimu But I have been a jar Christo, my kum, every say. The onim bonny, Yesu Christo, when nim bonny, Nyankopɔn ban, when nim bonny, when you're the bonny yenny. Now the sad don't copote, no more ye boo Christo say, bonny. What they know ye, bonny, and my not the bonny ye for, ye jano. I was a Nyankopɔn bush and says, oh, you're turning in here or in now. That's why by the saying with Jan, a bano, ma. He is representing us. What Tete, no. Ever say, Sabro no, Ojina Homayene, Obesi Yananmu, Yeni Nipa, Aradi Yesu Christo, Aba fire and Tibia, Senesanka, Yen Mumuni, a boy in a senior mono, or no by fire yen Tibia. I could see Yananmu, a woman, Unia, say a casa, ya Jew will be no, and fato home. Ebia eye wo de sika bi akwa kwisia wowa na sika no da kwa kwisia wowa no ana sa de kode wo da kwa kwisia wowa no ebia ne boy ya apem baako
He said that by when somebody can wake up party de kwa kwesi one obey dem. Just say utua sika na wo de na when said to me can wake up party wo de kwasi awowa. Enti Yesu Kristo amani hunu a wo hunu ye. En muguase tene sanka yen mom bekwa senua ne so. Ono kofa ye ntebea. Ano no fa ye ntebea. Ato ne hoso da sabro no ejano jano ofse sabro no apesa woje yen enkwa ni wo eje yen kwa oma yen kenkan Hebrews 2 verse 14 enti sa ema no enya honam ne mogya akro no bi no saa ara na ono nso fa mu bi se onam owuo so betu de owo owuo tumi a one obonsam no may paghahari sa kamatayan sa makatwid ay ang diablo. Kaya yung kamatayan niya, yun ang onam owuo so betu de owo owuo so tumi a one obonsam no eno nti eyeni wuo na ebeje yen sene sanka yen boni nti yebekum yen no Nyankopɔn ba no. Kaya tama lang na nung oras na yon pinabayaan siya ng Diyos para matubos Nyankopɔn ayade etene se saa don ko pote ni mu no wo Nyankopɔn gya no sade ebeya wo beje yen free yen boni mu oni abarma Easter kwate ase ane meda wase bebre basi ya boss bio tebia bi mu no te saboa tebia bi mu nso yebu ne so okromfo a yesi no aboa ma no ewu asenua ne so na awieye no obeye gina hwede ye maaye obesi ya nan mu yen boni nti tene sanka ye mum ya betwe yaso akun yen no Kristo no wonye boni da ne befa yen dibere sasambahin natin yon. ati ehia se yasum Kristo yabasum Yesu Kristo so oma yen kenkan 1 Peter 3:15 na mumu erade Kristo kronkron wa mo akoma mu nti awase ye bu Kristo ase mu Kristo Yesu kronkron wa mo akoma mu nti awase ye sum Kristo agya Nyankopɔn sa awase ye sum no awase ye sɔre no nti ye bompa ye kyerɛ agya no ne wɔba no ye bompa ye nso wɔ honhom kronkron mu afrose de Twerɛ Kronkron na fa no sɛ wonyame ye maye ana sɛ wonyame su maye no Theos Yun ang tinatawag na agya no wɔba no honhom kronkron no a pagka-Diyos. In English, ano ne ye fa no sɛ divinity ana sɛ Nyankopɔn su ana Onyankopɔn tebea onyame ye maye ye tumi miensa agya no wɔba no honhom kronkron no ehia sɛ wɔn ba sanyi na yɛsom wɔn afrose saa tumi miensa yi mahaba lang ito kung iisa-isahin ko sa'yo, no? Pero emumu biara ye nkwagye ho adwuma eware ye ka se ye fa ne nyina maako eware nanso wase misa no se wana ye wase ye som no awase ye som we Nyankopɔn so ye kenkan John 4 verse 24 we Nyankopɔn ye honhom na wona wasɔre no esesa wasɔre no honhom ne no koremu si Kristo dapat sambahin. agya no ehia se ye som no ehia se ye sɔre no ehia se ye som Kristo ehia se Nyankopɔn honhom so ye som no eno ne ade ye ehia se ye kunu yen eya no ye tia wa ma wase me se tosu mi na nte saa abeya tententene Makinig ka lang kung ayaw mo mang umani ba, no? pastor mani das one se what yes eda was se wa babi Mali yan. Tawag pa lang dyan, mali na eh. na Nakadiskusyon ko yung Baptist dun sa Angeles, yung pinakamataas nilang pastor. megire se what yes Sabi ko, na mene baptist of bi o Los Angeles agi akinyi nagbabautismo bisa sa mga sa for man mo fra wa no se omo so me baptist fu na me se yam mo so ay me sa wo wa sa for man mo boesu na se da me nko na me boesu ene se yam fu so na na from baptist e ka so be baptist at se wo yo suboni na wo yo suboni ene fra se baptist ana so ye fra wo suboni Yohane suboni pen ye fa ne John the Baptist ade Jefferson na adwuma ne no na adwuma ne so wo asumo adwuma na wo ya sa for man na mo se mo ye baptist fu mo ye subofo oh mo so nso ese ye Baptist ana sa fa
osuboni. Ka naman ng Panginoon. Ano mo diya munti na monsiya radam ransom na. Mobe hunu sika koko be pobi. Oma ya ko kala show Pangasinan yani unyabara Rick enese ana Rico. Ore yan ho. Unyabara Eli ne unyabara Daniel. Edamas ya free kabino kan kala show Pangasinan. Mantam hadamono. Ono ya baby wa hay paso bisa na sim sa onya ba medical gear wadi 58 o com Methodist. Nagpapasalamat ako sa Diyos dahil Brother elementary ako mau da radia si bebre fusa oba ho madene se oba Nyankopɔn ne nsɛm akyerɛ yɛn ana Nyankopɔn ne mmara nsɛm a wɔ Matthew ngomanem no wode yɛ adwuma Matthew ngomatie do no wɔtwe na Masɛ misani isane se me pese menimu dia me wono Twerɛ Kronkron mu edorso nti pese me hunu nsonsono ye a eda Church of God asafo no ene nsɔre foforo ntem se ban kyerɛkyerɛ mu a nsonsono ye ba na eda wo ntem yen ankora nipa ya gye Nyankopɔn die no yen tebea te sen se na yen tebea setie yana kane ne yawa hunyade yawa sika pen at walang awa at pagmamahal. binum sum Nyankopɔn Dahil tayo ay kanya-kanyang kaligtasan. daw so Ang ganitong binum ka so mo sum Nyankopɔn mo nya Nyankopɔn ni nya nasade won mo wa hunyade da so ba no se na nipa bin mo won mo a omo yo mo won so mo sum Nyankopɔn da so wo mu di bone wo hwe wo ma bra bo nya mesuro ba ko pekura ni wo mo bra bo mu inti se san krofo yi wa ehemfa no wa no beko aro se emre bebre ni ye na gidifo ye nje Galatians 5:22 ni ng isang ganitong klaseng pananampalataya. Salamat kapatid na Merly sa iyong pagdalo, ano? Unang-una yung tanong Unyaba gidi ate say ni tibya te say unyaba da wase se we bisa we se misa se so ne be na da Church of God asafo no ne nsɔre foforo entem se ba nkyerɛkyerɛ mu a unya so ne kase ya da ntem se ye be kasa fa Twerɛ Kronkron no ho a asɔre biara ni Twerɛ Kronkron mu gye Church of God asafo no eno ne asafo a wa Twerɛ Kronkron mu din mapa Si Pablo na Oma yankenkan 2 Corinthians chapter 1 verse 1. Paul a onam Nyankopɔn peso ye Kristo Yesu sumafo ne wonua Timoteo. De command Nyankopɔn asafo a ɛwɔ Korinto. Ne ahotefo nyina wɔwɔ Akaya man nyina mu. Asafo a asomafo no ka ho asempa. And I will born who they will try mansan ye Nyankopɔn asafo na say Church of God. Ye e wo Twerɛ Kronkron mo so ne kase a da ye ne nsɔre foforo ntemu ne se wo mo asɔre din no nko akekempo ni Twerɛ Kronkron mo begide se obi a o tie dwumade no mu bumfu bere bi say ni ho say quadrangular church eni Twerɛ Kronkron mo eni Church of Quadrangular bia eni Wesleyan asafo ewo Twerɛ Kronkron ni Wesleyan Church ebi ni Bible ni mo ade nsɔre foforo edin de da so nipa din de da so ya se Lutheran asafo Martin Luther asafo na ntene din da so no mfumso na ada avre se de ye Nyankopɔn de ano wo Nyankopɔn din ne ye bofre saa de kodie no Oma yankenkan Isaiah 43 verse 7. Yang meteria na miensa nchemu nson. Obiara wo bo me din frɛ no. Na me bo no me ma mani mo nyam. Na me nwono no. Na me ye no no. Oyankopɔn sɛ ne manfo na safo yɛbɔ wo Nyankopɔn din na frɛ no ɔma yɛnkenkan Daniel chapter 9 verse 19 Daniel ngomati nkronkyɛmu du nkron oh Awurade tie
Awurade fache. Awurade ya son na ye enkwenkwan wonan ase wo me Nyankopɔn arenti na wudin na wobofre wukuro ne woman. Nyankopɔn ne mamfo ya bo Nyankopɔn din na frɛ won. Anu nti a ya frɛ nipa bi se Nyankopɔn nipa. Nipa oye Nyankopɔn de ya frɛ ne sen ya frɛ no Nyankopɔn nipa. Nti asafa wo Twerɛ Kronkron no aba Mary ya frɛ ne sen Nyankopɔn asafo anase Church of God ewo brofo kasa mu ewo Twerɛ Kronkron maako nkron mu ewo Twerɛ Kronkron Kransa maako nkron mu na obekunu Church of God. That's why now ho sema wo mu ane se ene nipa binima ya wo mo so mo ye nyansafo se ne Nyankopɔn ena wo no ma twerɛ Wesley na safo Lutheran na safo Catholic Church. Pamode nema bebre no a atoto wana safo so mu di din bebre no atoto wana safo saa so wo ye nyansafo se ne Nyankopɔn abraɔ Nyankopɔn sa safo ne din de Church of God. Yan can 1 Corinthians 14:37 say obi susu se oye odifo ana honhom mu ni a ohunu se de mere twra mabra mu yi ya Awurade ahyede asomafo ne twere efre se eye wo Nyankopɔn no wo hye won wo Nyankopɔn no wo hye ma wo twere nsɛm no enti twere nsɛm no krata no ne mu nsɛm no ye wo Nyankopɔn na hye ma wo no twere enti abra asomafo ne twere Church of God na nya wo mu na afi wo pemu twere yo eye wo Nyankopɔn na ma wo no twere ye wo Nyankopɔn na se wo twere Nyankopɔn asafo Church of God na menso sa ne nkwaye no eye Iglesia Adventista na se Adventist Church ana se SD na bi anianum de be ye adwuma no eye de wo Twerɛ Kronkron mu de wo Twerɛ Kronkron de be ye adwuma pepepe se ni Twerɛ Kronkron ma ye mekyerɛkyerɛ eni Twerɛ Kronkron ma ye nka yankenkan 1 Corinthians 4:6 na anianum muntina mede asemi meto me ne Apollo ho mekyerɛ mo na masua yen se more nwenwene ntra de ye wotwere no na mo mu bi ahoa ne ho ne obi ani asie sade asomafo no sie no o se eni ano montina mede yase meto me ne Apollo ho mekyerɛ mo na masua yen se more nwenwene ntra de ye wotwere no nwenwene ntra enkontra de ya twere no ye ne mransem no ma nwene ntra de wa twere no se de ya twere no eno na wasi yesua aronti se ye yesno de ente ma ye yesno ku free sorry ahodo nyina ne se ye de ya twere no no ne ye de ya adwuma pepepe eye ade a isisi dua kete e de ya adwuma Twerɛ Kronkron ne se ye nyanyuma pa ye be ye nyuma pa ye Twerɛ Kronkron no aka na no ye de be ye adwuma mfate ho Twerɛ Kronkron no se monko kansem pa munya no kwa na momfa makwa mokwa kansem pa che nipa ma monko gisika so be ba afade ano na Awurade Yesu Kristo ka ye nti wo se ye nko kansem pa ma ye gisika ye be kansem pa no ye nye wo kapre wo se monko ba ma na mansu anka se mo bo wo mo asu ya mo gisika nti be bo wo asu ya nyi wisika ene sa ye be kyerɛ warrior so ye kyerɛ warrior so ye nyi wisika ye no nyina ya asempa ye ka no kwa ana asafo yi mu entobuwa yi ana asa collection to eye de wo efiri wo pem na obeyi obi mbetwa bo ma eye Nyankopɔn wachi wade se eye adoye a wo beye no obi betwa bo ma wo ye kan 2 Corinthians 9:7 said obiara susu na koma mu no ama enye amamenamfe ana wo hyemu obrusa de otenanimu ma no na Onyankopɔn dɔ no Twerɛ Kronkron no so obi be ba afode a obefiri wa wo pem na aye enye nhyew ya nyerew ya yo ye enyere obiara so betu aduane bia ho ka every say ye de check kwa Kristo se munya ne kwa eti momfa makwa eye twuwade ye se Nyankopɔn kyerɛkyerɛ no wo beton na Nyankopɔn asem wo beton yenkenkan mebusa metie de no miensa nkyema de no miensa Proverbs
23 verse 23. Tono kore na nton to nyansa ne tenene ni ihunumu enso a. Twerɛ Kronkron sɛ deɛ ɔse tono kore na nton to nyansa ne tenene ni ihunumu yɛntɔn ne nyinaa yɛntɔn. Danso na yɛkɔbɔ obi asu a afɔdeɛ ne yɛ special. The wedding yɛbɛyɛ na ɔsɔfo ba bɛhyira so ɔgye yɛbɔ afɔdeɛ ma sɔfo ansa na wɔtumi ahyira so. Nti ɛna mohwɛ wedding boa yɛ de no. Ɛyɛ twiwadeɛ. Sɛ wɔbɛhyɛ obi a wareɛ so wobɛgye sika. Deɛ Twerɛ Kronkron no aka na yɛde bɛyɛ adwuma. Aduanedie mu nyinaa, deɛ ɛbɛdi nyinaa mpo wɔ Twerɛ Kronkron no mu. Ɛyɛ mmaransɛm a Onyankopɔn ahyɛ ato hɔ. Ɛmfa to aba ntadehyɛ mu a atadehyɛ no sɛdeɛ Onyankopɔn asiesie sɛ yɛnsiesie yɛn ho no. Anaa sɛdeɛ Nyankopɔn ahyɛ sɛ yɛnsiesie yɛn ho no. Ama nsiesie wɔ no. Saa na yɛbɛyɛ no. Ɛwɔ sɛ Nyankopɔn aka sɛ manhyɛ ntadeɛ sɛ mesrɛ wo. Ɔyɛ onua baa wɔ asafo mu atumi amɛworɔworɔ ɔto ho ngu hɔ. Ɔmmɛhyɛ atadeɛ basa a ɛwɔ sɛ ɛyɛ twiwadeɛ ɛyɛ ahohwie ɛwɔ Nyankopɔn anim. Ɔyɛ saa ɔyɛ ɔbaa na worɔworɔ wade gya kyerɛ a wɔde bɛgyegye mmarima. Wɔde bɛgyegye wo nyɔnko mmarima. Ɛbɛma mmarima ayɛ bɔne. Matthew 5 verse 28 Twerɛ Kronkron sɛ na mɛde yɛ mesɛ mo sɛ obiara wɔhwɛ wɔ baa na ne kɔn dɔ no no na wafa no n'akoma mu dada. Na wɔhwɛ wɔ baa ɛwɔ akɔnɔ bɔne mu a onua wabɔ adwama mpo dada ɛwɔ w'akoma mu. Na sɛ wo no wonya nkora mfa wo nsa nso wɔ ne mu kora no a sɛ wonya mpo nkɔfe n'ano mpo a wayɛ bɔne ɛfiri sɛ yɛwɔ mmaa binom wɔ hɔnom a wɔnom siesie wɔn ho saa. Wɔsiesie wɔn te sɛ nea wɔto nsa frɛ mmarima sɛ wɔn mmra na wɔn kɔn dɔ no. Sɛdeɛ Twerɛ Kronkron no aka no saa na yɛde bɛyɛ adwuma. Ɔkwan a wɔsi yɛfa so siesie wɔn 1 Timothy 2 verse 9. Ɛsɛ ama nsiesie wɔn ho yɛnkenkan. Saa ara nso na manhyɛ ntadeɛ sɛ ɛmfa ani ewu adeɛ. Enti yɛn ne deɛ yɛde bɛyɛ adwuma. Nti yɛn ne ma no yɛ ma wo nsɛmmisa sɛ sɛ ɛba nkyerɛkyerɛ mu a asɔre anasa asafo yi nsonsonoeɛ bɛ na ɛda yɛn ne nsɔre foforɔ ntam. Onua sɛ ɛba nkyerɛkyerɛ mu a nsonsonoeɛ da yɛn ntam. Wobisa me nsɛmmisa mɛka afiri Twerɛ Kronkron mu akyerɛ wo. Ahai no yɛne nnipa tete sɛm ne amammerɛ ne amanneɛ ne nnipa nsɛm bi ne yɛde ba bɛyi wa no. Kale kasafrɔmo wɔ nkyerɛkyerɛ a ɛfiri wɔn asɔfoɔ tirim atia Twerɛ Kronkron fa to rosary. Rosary yɛ akyiwadeɛ. Ɛni Twerɛ Kronkron mu yɛnkenkan Matthew chapter 6 verse 8 to verse 7. Na sɛ morebɔ mpaeɛ a monkasakasa pii kɔ a taa bɔsonsomfoɔ na wɔsusu sɛ wɔn kasa tentene nti wɔbɛtie wɔn. Nti monyɛ sɛ wɔn na mo agya nim nneɛma ehia mo ansa na mo abisa no. Bago pa lang tayo mag-umpisang manalangin, alam na ng Diyos yung kailangan natin eh. Kaya sabi ni Kristo, Epo ansa na yɛbɛhyɛ yɛn mpaeɛ ase no na Onyankopɔn nim deɛ ehia yɛn. Enti Kristo ka sɛ monkasakasa pii kɔ abere a mobɔ mpaeɛ. Ɛfiri sɛ wɔn a wɔyɛ saa no yɛ abosomsomfoɔ, wɔyɛ adwumahunu. Wɔn susu sɛ wɔn kasa tentene nti wɔbɔ mpaeɛ tententen ofiri sɛ Nyankopɔn atie. Nti Nyankopɔn sɛ nti monyɛ sɛ wɔn na mo agya nim nneɛma ehia mo ansa na mo abisa no. Onyankopɔn aso nsi yo. Onyankopɔn nyɛ mum. Nti rosary ne bi ni Twerɛ Kronkron mu. Ɛna nokora wɔ mu anso ne sɛ adwene ɛfa rosary ne mpo kora saa yɛ akyiwadeɛ. Onyankopɔn mpɛ sɛ mpaeɛ baako bɛbɔ akasakasa pii kɔ akeka nsɛm baako saa tententene. Onyankopɔn nyɛ mum na so nsi yɛ. Ɛna Onyankopɔn nso nyɛ wɔ bi a wɔyɛ nyaa wɔkasa kyerɛ na wɔnte ase. Nti ada na asɛm baako wɔbɛka akɔ akɔsi na wɔasɛ ahyɛ ase aka ase akɔ akɔsi. Na ebinom wɔ hɔnom a woka nokora no kyerɛ wɔn a na wɔn bu afu. Na so yɛhia sɛ obi gyina hɔ ka nokora. So obi anyina ne nan so ɛnyɛ kukubura mmɛka nokora. Yɛn nyinaa bɛyɛ bɔne saa. Yɛnte aseɛ. Ɛyɛ Nyankopɔn no mmara nsɛm. Mama yɛnkenkan Isaiah 58 verse 1.
at iyong ipahayag sa aking bayan ang kanilang Umayan king kan Isaiah 58 verse 1. Tiemu dendeng eno do ma wonne so sa totorobento na kame manamra to ne Yakob fie bone kyerɛ wɔn. Onyankopɔn sɛ tiemu dendene eno do ho ma wonne so sa totorobento. Na yenka ye manfoɔ bone enkyerɛ wɔn. Pakunwari lang. Yun yung sinasabi sa 1:16 ng Na Tito. ye wone pa binim wɔ hɔ no mo a wɔn mo boa pa ye wɔn ho sɛ wɔn mo firi Nyankopɔn ye kenkan Titus 1 verse 16 wɔka sɛ wɔnim wɔ Nyankopɔn nanso wɔde wɔn nnwuma po no wɔyɛ akyiwadeɛ yɛfoɔ ne yɛasoɔdenefoɔ na wɔmfra mma adwuma pa biara. Wɔn nuabaa Mary asɛmmisa ne sɛ wɔn a wɔn mo yɛ tirimɔdenefoɔ na wɔn mo ni wɔdɔ ma wɔn yɔnko nipa no na wɔn mo deɛ honam fa mu nneɛma ho hia wɔn mo pii sene honhom fa mu adeɛ na wɔn mo nyamesom mpo yɛ nya atwomosɛm nko ne botoro bodwosom no wɔn mo ka sɛ wɔn yɛ kristofoɔ so wɔn mo tirim adene wɔn mo ni abadaeɛ ma wɔn yɔnko nipa ɛno ne ade yɛ Paul ɔka no yɛne deɛ Paul ɔka fa nipa ɔmo mu Nyankopɔn ho wɔboa pa yɛ wɔn ho sɛ wɔnim Nyankopɔn wɔka sɛ wɔnim Nyankopɔn na so wɔde wɔn nnwuma po wɔ Nyankopɔn ɛwɔ sɛ wɔn yɛ atirimɔdenefoɔ wɔn yɛ asoɔdenefoɔ ɛdeɛ ne nsunsuansoɔ wɔ Nyankopɔn po wɔn wɔn mfra ma nnwuma pa asɛde bia mpo ɔka sɛ Awurade Yesu sɛ mpo keka saa nsɛm mpire du mpire apem na sɛ wo no mu Nyankopɔn ɛmfa ne Kristo nkyerɛkyerɛ nyɛ adwuma na ɔbɔ Awurade din de biara ɔnyɛ wo ɔmfiw yɛn kenkan Matthew 7:21 ɛnyɛ wo biara wɔse me sɛ Awurade no na ɔbɛkɔ wɔ soro ahenni mu na mmom gye deɛ ɔyɛ mɛgya ɔwɔ soro no apɛdeɛ no. Verse 22 ɛda no nnipa pii bɛka kyerɛ me sɛ Awurade yɛmfa wo din hyɛ nkɔm na yɛmfa wo din ntu ahɔmmɔne na yɛmfa wo din nyɛ ahoɔdenneɛ pii anaa. ɛno na mɛpae mu maka makyerɛ wɔn sɛ mennim mo da ɔmfiri me so nkɔ mo a moyɛ deɛ ɛntene. Kristo se ɛnyɛ Matthew 7:21 ɛnyɛ wɔ biara wɔse me sɛ Awurade no na wɔbɛkɔ wɔ soro ahenni mu adentira ɛwɔ sɛ ɛda no atemmu da no nnipa pii bɛka kyerɛ me sɛ Awurade yɛmfa wo din hyɛ nkɔm na yɛmfa wo din tutu ahɔmmɔne anaa yɛyɔ nsɛnkyerɛnne bebree wɔ wo din mu yɛtutu ahɔmmɔne wɔ wo din mu. ɛno na mɛpae maka makyerɛ wɔn sɛ mennim mo da momfiri me so nkɔ mo a moyɛ deɛ ntene. Nnipa a wɔnom ɛde nsɔre asisi hɔ ɛyɛ nyaatwomdeɛ yɛde nsɔre asi hɔ ɛde ada ne nyaatwombeayɛ wɔn de nsɔre asisi hɔ ɛyɛ wɔn nso wɔn yɛ akronkronfoɔ ama nanso wɔn akoma mu deɛ nnwumafo ne bɔne nko ne awudie na ahyɛ mu ma. Onuaba Mary yɛ ne ma no yɛ ma wo nsɛmmisa mɛda wo ase sɛ waba bie ɛne da so ɔno sɛ watema no yie ma wo nsɛmmisa no ase. Mɛda wo ase brother Eli. ɛda wo so ma yɛ nkɔ Talavene no ɛva yɛ si ha onuaba ma Jerry Cabaniel ɔne yɛ no hɔhoɔ na ɔwɔ hɔ ɛsrɛ mo ada ɔntɔ so ɛ brother Eli yɛ ma wadwo. Na masɛmmisa deɛ mewɔ asɛmmisa baako pɛ sɛ ɛhemfa na Cain ɛnyaa ne yere ɛfiriɛ. Ɔma yɛn kenkan Genesis chapter 5 verse 4. Na Adam woo Set no akyiri no odi mfirinhyia 800 na emu no ɔsan woo mmammarima ne mmamaa.
Nti Adam ne Hawa. Omo wo mammarima ne mama bebree ti nya de nwanwa biara. Every say Nyankopɔn ne mmara nsɛm sɛ wɔn mo nwo no wɔn hyɛ asase so ma. Nti ebra Nyankopɔn bɔɔ wɔn mo no Nyankopɔn ma wɔn mo ahyɛdeɛ. Ɔma wɔn mo ahyɛdeɛ sɛ mo nwo na mo hyɛ asase so ma. Ɛno ne ahyɛdeɛ wɔ Nyankopɔn de ma wɔn. Ebra wɔ bɔɔ wɔn. Mmara nsɛm ma wɔn. Genesis 1:28. Na wo Nyankopɔn hyira wɔn wɔka kyerɛ wɔn sɛ monwo na monnare na monyɛ asase so ma. Nti enya de wanwa biara yɛne nkyerɛ sɛ wɔtwerɛ kronkron no mu sɛ saa Adam ne Hawa yi ɔmbɛwo mmarima ne mama bebree ɔmbɛwo mma bebree. Genesis nwoma no sɛ na ɔwo mmarima ne mama bebree. Eti onua na sɛ mbisa ne sɛ hemfa na Cain enya na yere firi. Yankenkan Genesis 3:20. Na Adam to ne yere din Hawa ɛfiri sɛ ɔno na ɔyɛ ateasefoɔ nyinaa na. Hawa anaasɛ Eve asekyerɛ ne sɛ onua asekyerɛ ne sɛ ɔyɛ ateasefoɔ nyinaa na ana ateasefoɔ nyinaa maame ne no. Adam ato ne yere din Hawa ɛfiri sɛ ɔno na ɔyɛ ateasefoɔ nyinaa na. Kyerɛ sɛ nipa nyinaa wɔ hɔ no mo saa abere no wɔn nyinaa yɛ Hawa mma. Nipa wɔ hɔ no mo nyinaa yɛ Hawa mma. Nti wobisa me sɛ hemfa ɛna Cain nya ne yere firi yi a onya ne yere firi Hawa mma no mu anaasɛ Eve mma no mu. Ebi a na Cain ne nua no mu bi anaasɛ ɛbɛtumi ayɛ Cain ne wɔfa aseɛ mpo. Ɛfiri sɛ bere kɔ n'anim wɔ no Adam ne Hawa mma no wɔn nso ɛwowooyɛ. Wɔwɔ mmarima. Nti sɛ Cain adi 40 years a ɔbɛnya ebia wɔfa aseɛ koraa. Ɔbɛnya wɔfa aseɛ bi a wɔadi 20 years. Ɛfiri sɛ ne nua ware 20 years ansa na Cain bɛdi 40 years no. Cain ne nua n'abakan koraa mpo wadi 20 years. Cain koraa bɛtumi aware no. Nti yɛn ne nama mmienu ebɛtumi asie. Cain ɛware ne nuanom ne bi a wɔyɛ Adam ne Hawa mma ne bi anaasɛ ne wɔfa aseɛ no mu bi ne wɔware wɔn. Nti yɛn ne nneɛma a ɛbɛtumi asi. Ɛfiri sɛ yɛn ne nipa di kan na ɛbrɛ wɔdi kan wɔ Cain na wɔwo wɔn mu akyi no wɔsan so wɔwo mmarima ne mama bebree. Enti yɛmfa na Cain nya na yere firi yɛ. Ɔbɛtumi aware wɔn noa ne nuanom bi anaasɛ ne nuanom mma ne bi. Saa abere na ɛnyɛ akyiwadeɛ sɛ ɔbɛware wo nua saa abere no. Akyire na Nyankopɔn si ho kwan. Akyire na Nyankopɔn bɛma no yɛ akyiwadeɛ wɔ Israel mam sɛ ɔbɛware w'abusua na wo mogya. Ɔbɛrɛ sɛ saa abere no Cain abere so na nipa nni hɔ. Ka bebree no wɔ parodoɔ no ayɛ mfomsoɔ wɔ de yɛtwɛ no wɔ Genesis 4:16. Na Cain firi Awurade anim kɔe na wɔkɔtenaa Nod asase so a ɛwɔ Eden apu a ɛyɛ mantam. Na Cain ne ne yere dae na onyinsɛnee na ɔwo Henok na ɔkyekyere kuro bi na ɔde ne ba Henok din too kuro no. Abakɔsɛm no sɛ sɛdeɛ odiyifoɔ Mose ne nsɛm a wɔtwerɛeɛ no ɛhyɛ no sɛ Cain efiri Awurade anim ɛberɛ a Onyankopɔn domee no ɛsiane sɛ wɔkum ne nua nti Onyankopɔn domee Cain. Nti ɛberɛ a wɔkum Abel no ɔkɔtenaa Nod asase so. Ɔkɔɔ Nod asase so na ɔne ne yere daeɛ na onyinsɛneeɛ na ɔwo Henok. Na nipa bebree a wɔkenkan saa nsɛm yi mfomso a wɔn yɛ ne sɛ kransan foforɔ mu na sɛ wɔhunu ne yere ɔmofiri sɛ bi a ɔkɔɔ Nod asase so na ɔkɔhunu ne yere. Ɔmofiri sɛ ɛberɛ a wɔkɔɔ Nod asase so pɛ na ɛyɛ Cain ɛkɔhunu ne yere. Daabi ɔka sɛ na Cain hunu ne yere a ɛno nkyerɛ sɛ afei na waba bɛhyia no na afei na wanim no o. Kyerɛ sɛ wɔne no daeɛ. Ɔmo di mpam agorɔ. Nod asase so na Cain de ne yere ɛkɔdaeɛ na ne yere nyinsɛneeɛ. Ɛna ɔwoo
ɛyɛ ɔbarima bɛyɛ friend Henok yɛka sɛ wɔkunu ne yere no kyerɛ sɛ ɔbaa ne wɔbarima nhyia mu yɛnkenkan Genesis 4:1 na Adam ne ne yere Hawa daeɛ na wɔnyinsɛnee na ɔwoo Cain na wɔkaa sɛ Awurade adaworoma na nya ɔba barima kasa Twerɛ Kronkron kasa nkyerɛ sɛ funu sɛ na Adam hunu ne yere Hawa na wɔnyinsɛnee ɛse na Adam ne ne yere Hawa daeɛ ɔmo di mpam agoro ɛna wɔnyinsɛnee no wɔwoo Cain ɔma yɛnkenkan verse 25 Genesis 4:25 na Adam hunu ne yere bio na Adam ne ne yere dae bio na ɔwoo ɔba barima no wɔtoo ne din Set aseɛ ne nsianan mu ɔde ne yere san dae ɛna wɔwoo ɔba barima no wɔtoo ne din Set nti asɛm a sɛ hunu ne yere no kyɛ sɛ ɔne ne yere dae ɔne ne yere di mpam agorɔ no wɔnyinsɛnee Genesis 4 na ɛsɛ na Cain firi Awurade anim na Cain firi Awurade anim kɔɛ no wɔkɔtena Nod asase so wɔ Eden na puoyɛ na Cain hunu ne yere kyerɛ sɛ na Cain ne ne yere daeɛ na wɔnyinsɛnee kyerɛ sɛ Cain ne ne yere wɔn nhyia mu na esiyɛ wɔ Nod asase so ɛno nkyerɛ sɛ yɛn ne brɛ di kan mu ba bɛhunu wɔn ho aseda ka Nyankopɔn mama yɛnkɔ apalit pampanga no na barama don kapulong na barama medi Pontuaswe Lord Eli Kenchia komamo ya chobi biara at ito ang buhay na walang hanggan ang makilala kanila bilang iisang Diyos Nsɛmmisa-no ane Kristo awa biribiyo na enadi yi awaka sɛ yɛn ne dan kwan ade a ɛtɛɛtɛ m'adwene na ebi a ɛha afoforɔ nso ne sɛ Awurade Yesu Kristo ɛyɛ Nyankopɔn a ɛgya no nso yɛ Nyankopɔn sɛ ɛgya no nso yɛ Nyankopɔn a ɔmotwɛw ɛgya Nyankopɔn ne nsɛm a wɔkaeɛ no akyinkyim nni mu anaa onua Onyankopɔn te ase daa Onyankopɔn wontumi nkan no wotumi mu n'ano nkontaa ade a ɛni awieyɛ no wontumi nkan ɛni awieyɛ nti yɛnkan numri ana nɔmba biara ni wɔ betumi de akyerɛkyerɛ awieyɛ ana ade ɛni awieyɛ anan mu ɔte ase daa ɔyɛ ade a ɔte ase daa oni awieyɛ mma yɛnkae sɛ ade a ɛni awieyɛ no wontumi mmuo nkonta ntoa no yɛsɛ Onyankopɔn ni awieyɛ asekyerɛ no sɛ wontumi nsusu no oni awieyɛ ɔse na ɔsoro ne asase kora wɔnkom ɛfiri sɛ ɔba bɛtena mu a ɛbɛyɛ mma ti Onyankopɔn ni ano buo afei sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛte aseɛ no Menkenkan John 17:23 na yɛn ne daa nkwa sɛ wɔbɛhunu wo nokora Nyankopɔn korɔ no ara ne sɛdeɛ wosomaa no Yesu Kristo no sɛ nkurɔfoɔ kan saa nsɛm yi a yɛntoa so o wɔn ntoa so wɔn sɛ na yɛn ne daa nkwa sɛ wɔbɛhunu nokora Nyankopɔn korɔ no yɛka korɔ no pɛ ne yɛgyae yɛntoa so awɔ sɛ wokunu nea wɔtwerɛ kronkron wɔyɛ mmienu ɔse na wahunu wo nokora Nyankopɔn korɔ no ɔde maa ne nsa so kyerɛ soro sɛ mote ase a yɛnkenkan John 17:1 yenum na Yesu kaeɛ na wɔmaa n'ani so kyerɛ soro na wɔkaa sɛ agya dɔn no wadu hyɛ wɔ baa animuonyam na wɔbaa no nso wahyɛ wɔ animuonyam verse 2 sɛdeɛ womaa no honam nyinaa so tumi sɛ adeɛ biara wɔde ama no ama wɔn daa nkwa verse 3 na yɛn ne daa nkwa sɛ wɔbɛhunu wo
nokoro Nyankopɔn koro no ne die wosoma no Yesu Kristo no. Verse 4. Medie mashawe ni muonyama asase so mawie adwuma wode ma mesa menwa no na afi. Verse 5. Na afi agya fa ni muonyama me wono wonkyɛn ansa na wɔbɔ wiase no hwɛ me wo ara wonkyɛn. Wagno de hia ne sɛ wɔbɛtoa so na wɔtoa so abɛte de Kristo ka no ase. Awojamon kai sɛ Yesu manani so kyerɛ soro. No wɔbɔ Nyankopɔn pa yɛ ɔse agya dɔn wadu. Hyɛ wɔbaa ni muonyam na wɔbaa nso wahyɛ wani muonyam. Ɛne wɔka sɛ yei ne daa nkwa kae sɛ no wɔhwɛ soro. Yei ne daa nkwa sɛ wɔbɛhu no wo nokoro Nyankopɔn koro no. Abrɛ na woni soro. Na asase so no wɔwɔ nokoro wɔ mu ne sɛ ɔbɛyɛ honam ofiri soro ɛsanee. Ɔma yɛn kenkan John 6 verse 38. Every say John 6:38. Every say mesane me firi soro me bae. Ɛnyɛ sɛ merebɛyɛ deɛ me ara mepɛ na mmom deɛ wɔsoma me no apɛdeɛ. Ɛrɛti na woni soro. Wasane bae. Na wodi pe biara ni hɔ a obefiri wɔ soro asane aba asase so nipa biara ni wagye wɔ no pɛ nti esane so wɔ asase so nti ɔmane ni so kyerɛ soro ɛkasa kyerɛ agya no sɛ agya yɛ ne da nkwa sɛ wɔbehu no wɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ Kristofoɔ no behu no wɔ nokoro Nyankopɔn koro no nokoro Nyankopɔn koro wɔ hene a ɔwɔ soro no saa brɛ no mafiri sɛ saa brɛ no na Kristo ni wɔ soro bio no wɔ asase so nti wɔmaa n'ani so kyerɛ soro kaa sɛ befiri soro na mesane me bae na mmom sɛ wɔbɛtoa so John 17 verse 5 ɛse na afei agya fa animuonyam a mewɔ no wo nkyɛn ansa na wɔbɔ wiase no hyɛ me wo ara wo nkyɛn. Ɛno nti ansa na bɛbɔ wiase no na ɔwɔ n'animuonyam mpo firi agya no nkyɛn dada. Nti yɛn wɔ twam kabie mu ɔsɛ fa animuonyam a mewɔ no wo nkyɛn ansa na wɔbɔ wiase no hyɛ me wo ara wo nkyɛn. Ɔbɛyɛ na wayɛ nipa wɔyɛ nipa dasani wɔhunu nipa dasani betumi asane afiri wiem apɛ na yɛnkɔ John 17:24 yɛn ne de afoforɔ nso nsanka John 17:24 agya wɔn a wɔde wɔn ama me no pɛpɛ sɛ faako a mewɔ no wɔn nso mmɛka me ho na wɔhunu m'animuonyam a wɔmaa me no efiri sɛ wodɔ me ansa na wɔhyɛ wiase ase. Enti ansa na yɛbɛbɔ wiase no na Nyankopɔn dɔ ne ba no dada na wɔhyɛ no animuonyam koraa ansa na yɛbɛbɔ wiase. Enti ɛbra no wɔbɛfra kɔ soro bio no wɔkaa sɛ agya mɛpɛ sɛ wɔn a wɔde wɔn ama me no mɛpɛ sɛ faako a mewɔ no wɔn nso mmɛka me ho na wɔhunu m'animuonyam a wɔmaa me no ɛfiri sɛ wodɔ me ansa na wɔhyɛ wiase ase. Enti ɔbaayɛ koraa ansa na yɛbɛbɔ wiase na afei deɛ wɔbɛsii dan yɛ nipa dasani. Yɛbɛsɛ yɛkyɛ akɔ John 17 verse 3 say na yei ne daa nkwa sɛ wɔbɛhunu wo nokoro Nyankopɔn koro no. Awɔ sɛ wɔn nso muhunu sɛ mo no wo de ni die ma agya no afa ni die ma Kristo nso fa ni die ma wɔn baa no nyinaa. John 14 verse 1 I say mo ma mo akoma entutu mo nye wɔ Nyankopɔn ni na me nso mo nye me ni nti ɛbɛgye ni nkurɔfoɔ mienu na ɛdie Kristo sɛ de ɔsɛ mo nye wɔ Nyankopɔn ni na me nso mo nye me ni nti agya no wɔ ba no ɛbɛsom wɔn mienu nyinaa afei Nyankopɔn ba no
Hwana wo Yesu. Omaya kenkan Psalms 2 verse 7. Na mekano di Awurade ahye. Awurade asem se meba ne wo ene na mawo. Nti tete no achare pa. Efrisantini ni yewe Nyankopɔn se meba ne wo me na mawo ne. Na hemfa na agya Nyankopɔn wo Kristo ahyase efiri hene. Yanken kan John 1 verse 18. Nyankopɔn firi hemfa no wo no owo ne fa he. Obi hunu we Nyankopɔn pen. Oba wo no kro no a otwere agya no kokumu no. Ono na wayi no adi atwere. Efiri fiti ase no na oba no no wo hye agya no kokumu. Enti oba no wo hye agya no kokumu owo no. Ente Nyankopɔn ka ache ne se meba ne wo me na ma wo ne no. Enti dabane ya wo Kristo. Abro se agya no ɔro so wo agya Nyankopɔn so wo na me ne obi wo pampanga eje akyinye ɛna ɔse na ofiri se Nyankopɔn ba wo na me se wonim se Nyankopɔn wo ɔse Nyankopɔn wo na me se kai se wo Nyankopɔn aka se me na ma wo ne hwan ɔse me na ma wo we agya Nyankopɔn no wankasa mu ne wo ka cha ne ba no se me na ma wo ne na dabane ya wo no dabane ya Nyankopɔn wo ne ba no ɔse Yanken kan John 17:24 eja wana wode wana mame no be pesa fa akwa me wo no wana so meka me ho na wo hunu mani mu onyama wo ma me no efiri se wo dome ansana wo she wiase ase galing siya sa sinapupunan ng ama. Ogno ansana be bo wiase no na Hindi ba si Eva galing sa agya Nyankopɔn awo no tata say ne se Hawa ofiri Adam mpade no mu baako me no kore omoto ye no kwaseme watwera memfa ahwenkan bibiara ho oba yankenkan Genesis 2:21 na Awurade Nyankopɔn ma enna hoto Adam so na wadae na woyi ne mfem pade mu baako na wode nam sianan mu na Awurade Nyankopɔn de mpade woyi free onipa no mu no ye oba na wode no brɛ onipa no na onipa na sa Adam no kan se ampa ara menom pemu dompe na me honam ni ankasa niye oyi no obafra no oba afisi obarema mu no oyi ni free ye senti no obarema beja na agya ne na ode ne ho akobata na yere ho na waye honam ko Kabata kuna na ɛhɔ no na mmara no firi sɛ awarefo yɛ honam baako ade tirɛfi sɛ firi fiti ase na bɛyɛ baako pɛ Hawa ofiri Adam mu ɛno nti a sɛ wɔbarima ware a yɛbu wɔn mmienu sɛ wɔyɛ honam baako no ɔma yɛnkenkan Matthew 19:5 ɛna wɔka se yɛti na ɔbarima bɛgya na agya ne na hɔ na wɔn baanu ayɛ honam koro enti wɔn na so nyɛ baanu bio na mmom wɔyɛ honam koro enti deɛ wɔ Nyankopɔn de yɛbɔ mu no ɛma wɔ nipa biara ntete ntɛm wɔ Kristo se deɛ nti wɔbaa no wɔbarima ware wɔn na so nyɛ baanu bio wɔyɛ baako ɛfiri sɛ ɔbaa efiri wɔbarima mu efiri fiti ase na wɔyɛ baako pɛ saa na Nyankopɔn te fiti ase no ɔno nkwa na wɔ hɔ ɔyɛ Nyankopɔn koro sɛ me na medi kan efiti no abra no ɔno nkwa wɔ no ɔka sɛ me nkwa na medi kan na ebere bi baaye no wɔwo ya wɔyɛ ɔda so yɛ ɔno nkwa bi te sɛ Adam efiti ase na Adam nkwa na wɔ hɔ na etere yɛ yi ha wɔ free Adam mpade mu bɔ ɔbaa brɛ no wobɛka sɛ Adam da so yɛ ɔno nkwa na te ase ana wɔna so nyɛ baa no bio wɔyɛ honam koro na so wo se wɔyɛ mmienu ɔbaa na ɔbarima na so Nyankopɔn se wɔnyɛ baa no wɔyɛ baako enti mmienu no yɛ baako wɔ Nyankopɔn ani na agya no ɔbaa no nso wɔ efiti ase no wɔnyɛ baako ɛfiri sɛ wɔfiri agya no kokum no ɔbaae sɛ ɔbaa bɛyɛ mmienu ɔsɛ daabi Nyankopɔn baako pɛ na wɔ hɔ
Yan kan. Then when Nyankopɔn kae, John 10:30. Me ne ejano ye baako. Eyo no wakai, was me ne ejano ye baako. Oh, nti ampa se frifiti ya se no wa ye baako. Ofreja na kukum. Na sesie ya wawo wona wie na odi ye mbedi dwuma wo Nyankopɔn so Nyankopɔn na wono waye pɛ no woni awie no betumi akan no. Na se wo kan Nyankopɔn na o se me ne ma agya ye baako. Nti wa ye baako, de na ye mfumuso. De ye mfumuso no se enipa kan Nyankopɔn te se de wo kan enipa. Ke awarefo mpo, awarefo kra ye se mo ye baako. Oba no wa bare ma no ye se mo ye baako. Awarefo mpo ye nsusu wo. When Nyankopɔn se wona so nya mienu wa ye baako. Oba no wa bare ma ware wa nya mienu bi wa ye baako. Tentina kye a wasi wa ye mienu. Na se Nyankopɔn se warefo ye baako a na se Kristo ka se mene agya no ye baako a wa ka no kreto do. Abraɔ na biribiara ma ye no. No kra se wo Nyankopɔn ye koro. Wo Nyankopɔn se me na medi kan. Me na medi kan. Adeti na waka se me na medi kan so obiara ma nya no. Obiara ni nani mu kana ma. Ɔno na wodi nkan baaye. Na ebre bi baaye. De no ɔwɔ ne kokum no ɔwo no. Ɔwo no wadan kwama mu. Enti waya he, waya mienu. Na se empo waya mienu kra no a yebu wa ne sabaako. Na so ene enkrofo na bone tofa o se Nyankopɔn se de obiara ni ho a wote se me no kre Avete wo Nyankopɔn abosom a wo Israel no nte se Nyankopɔn no kre enfumusuo biara ni mu nyame foforo biara ni woje wo no nko nanso de wo firi ni mu baaye no de wo firi ni mu no ne ba no firi no no adwa ne kokum onua yene kra konkon mo mmara ede da so na se wate ase beda wase bebiri sana ho ay makinig kayo ng ating doktrina. Punta naman po tayo beda wase na mene da so na se mo betie era demras mi mama yenko Hawkins City ene oni abara ma Ryan one ohoho Vietnam fo but to us so asada enka Nyankopɔn bebre brother Eli ni brother Daniel Yahoho be bisa na se bisa ne Roman Catholic ni woni aba Elizabeth were they 57 years Kasi po, Tama wajo. sabi, ang naririnig ko po sa, na nasa Bible, na kaneno ang si Eva at Adan, en sama matetefa doon po tayo nang aye kra kronkron ho ankrofo keka no lahat po wa ma se magkakamag Adam ni Eve pero dati po, enipa nyina afiri won mo mag-asawa sila. na wo se free fitia se na nipa nyina ya busuya baako Pero bakit po ngayon? na nipa nyina ya nuanom na Po ngayon, wa mo di nkutahudie hindi na po pwede. o mo mpo e ware won ho na adanti na yemre mu die untumi ngware wunua Bawal talaga mag-asawa ang magkamag-anak. onua empo nipa emre mu na Nyankopɔn emre mu no kra ya chiwade se wo ba ware eye wa umoja no ware wa umoja mpo wabusuani emfa ne se wotoso me yensa arenti amrani mu no untumi ngware wunua untumi ngware o maame untumi ngware o papa eye chiwade anampo wo maame nua anase wo cousin anase wo maame nua defa ne se wunua ba mpo untumi ngware no wa wunua ba untumi ngware wunua ba ana wo faase ye untumi ngware no eye chiwade yankenkan Leviticus 18 verse 6 obiara nkɔ ne boja biara waye ne honam no ho enkoyi na dagya so mani awurade eye Nyankopɔn achiwade o se obiara nkɔ ne moja na wabusuani ho nkoyi na dagya so ene wabusuani bi ana Atempɔn nyansasɛm a wɔmu wɔ no sɛ adɛnti na mfitiaseɛ Cain ne Eve mma no ɔmo wareware wɔn ho ɔmo nyinaa yɛ abusua baako onua ba Elizabeth sɛ na tie yɛn kenkan James 1 verse 17 akyɛdeɛ pa nyinaa ne akyɛdeɛ a ɛyɛ pa nyinaa firi soro ɛfiri han agya no nkyɛn na ɛba ɔno na
nsakyerɛeɛ ne adane sunsum ini ne mu. Yung ama, yun lang ang walang pagbabago. Agya no, ɔno nkuto na pararage anasa adane ne mu. Pararage. Pararage kyerɛ sɛ nsakyerɛeɛ. Onyankopɔn pɛ ɛna nsakyerɛeɛ ini ne mu. Onyankopɔn pɛ na wɔnsesa. Nsakyerɛeɛ ase kyerɛ ne wonua. Abra mmerɛ kɔ n'anim wɔ no. Mmerɛ santene nie. Yɛn na yɛyɛ nipa no. Yɛn no yewu. Onyankopɔn pɛ na wɔnwuo. Onyankopɔn wansesa sɛdeɛ wɔte ne saa ara na wɔte ɔno wansesa. Sɛdeɛ wɔte ne saa na wɔte afebɔɔ dankwa. Yɛn nipa yɛsesa. Onyankopɔn deɛ ɔwɔ ne tebea a ɛyɛ pɛ mu. Ɔwɔ ne tebea papa mu. Onyankopɔn deɛ nsakyerɛeɛ biara ne ne mu. Na onua nipa deɛ nipa deɛ nipa ɛsakyera te sɛ yɛn. Nipa mmoawa nketenkete a ɛde yade yɛ bampo nsakyerɛeɛ wɔ wɔn mu. Arene afa ne sɛ transmutation as a transmutant. Almost sesa. Wɔn mo te bɛrɛ tumi sesa te sɛ ɛnɛ mmoawa aba. Ɛnɛ sɛ ne sɛ nipa dodoɔ no bebree nti na mmoawa n'asoro. Wɔn mo anyini. Na ɛnɛ yɛ wɔ nnuro bebree a obetumi de yawo akum mmoawa nti ɛnɛ pane bebree ne aba no. Ɛbɛsɛ na mmoa na sesa wɔn ho ayɛ dene. Kane pane ne yɛde wɔn wu na ɛnɛ wɔde wɔn owu. Gye me pa kyɛ ne sɛ yɛn nipa. Mmerɛ kɔ n'anim wɔ no. Nipa sesa. Anaasɛ yɛbɛnya nipadua akɔ ahodoɔ bebree. Nipadua ɛsesa. Itane ɛyɛ nsakyerɛeɛ nti. Ebi wɔde bɛyɛ tuntum, ebi bɛyɛ fitaa. Ebi yɛ yellow. Is China for? Is India for? America for India for yɛ kɔ America for ɛyɛ fitaa. Nti yɛn esi nsakyerɛeɛ si wɔ nipa brabɔ mu sɛ ɔware ɛwɔ nsakyerɛeɛ mu a sɛ wo no ɔware wabusuani a nipa dodoɔ no a ɛyɛ awarefoɔ no a kane na wɔn yɛ nnuanom a wɔn wareware wɔn ankasa ho no mprepe ne nkwalaa no adwene mu ka wɔn ade kyerɛ sɛ nipa sesa. Abra awon toa so no twam na ɛkɔ n'anim wɔ. Na ɛnɛ sane nnuro nnuane a yɛdi mpɔtɛmu a yɛteɛ ɛnɛ ɛde susuanso bɔne pii abrɛ yɛ nipadua mfato ho sɛ awarefoɔ a wɔn sɛ nnuanom mmienu ware a saa dɛm no bɛdɛɛdi. Atoda ɛyɛ honam fam nipadua mu na ɛtɔ sini. Mmerɛ santene nie ɛna yɛn nipa no nsakyerɛeɛ si wɔ yɛn abrabɔ mu ama yɛn kane tebea yɛwɔ mu no asesa. Hawa abra so ono utumi di 100 years mpo na ɔte ase. Awo yɛmmerɛ mu no udi 100 years Nyankopɔn na ayɛ wadom. Ɛta ne nsakyerɛeɛ wɔ nipa mu nti. Yɛnom ne yɛabodom nyansapɛ no mu no ma no baako nti a
Eye chiwade so ba ware wo mogya no. Ana wabusuani. Sa Biblia naman, kaya ipinagbabawal ng Diyos mag-asawa ka Every sabado niya sa pwede siya fo kunu siya so bone de ba. Twerɛ Kronkron mo na ye chiwade. mag-asawa at dumami ang lahi. So ba ware wo mogya. Hindi doon sa paraan na magkakaroon ng depekto. Kasi kung ang magiging mag-asawa, puro magkapatid, magpipinsan, ang maipupunta ng mga tao, may mga... Wane ba ware no? So mo nyina ya ware fo. Kaya pinagbawal niya later. Ni pa ba wo enya papa. Magpapakarami nga sila magkakaroon. Nyankopɔn wa chiwade. Pero nung matagal na ang lahi ng tao, kasi ngayon... Chiwade wa ba doso. Daso butayanti ya. Inipa. Napakarami ng pagbabagong nangyari dahil sa mga pagbabagong nangyari sa mundo, nagkaroon ng maraming man-made chemicals, nagkaroon ng... Ika na sa traya, abe Wiase nti. Inipa wo nrunro. Sa traya ba inipa wo mo ahyasodie mu anasa DNA. Arete ye wo Nyankopɔn wa chiwade ye so ba ware wabusuani. Ang mapangasawa mo ay hindi mo ka mag-anak na malapit para hindi maglalaban yung inyong dugo. Maging malusog ang mga anak. Kaya chiwade ye so ba ware. Sana naunawaan. Brother Eli, we have also... Wabusuani anaba ware wa wo ba. She's a Christian. Her name is Madelina. Na unevo from wa your friend Madelina. My name Nga, and I am Vietnamese. You can call me Madeline. And Your friend Marilyn. my question is, Ape masɛmmisa say, real father of Jesus. Yesu Kristo papa pa ne hwan. A broad question that needs a broad answer. Sister. Yeah, asɛmmisa kɛseɛ hia no yie kɛseɛ oni aba Angeline. Father of Jesus Dedi kan in the flesh was Joseph. The Yesu husband of Kristo. Mary, but it is not so. Ne papa yɛbɛtumi aka sɛ yɛbɛka sɛ honam fam ɔyɛ wɔ papa no a nkurɔfoɔ ni mu no ɛyɛ Joseph nanso nyɛ Joseph ɛna wo Yesu. Yɛnkenka Yesu Kristo a wɔwɔ ho nsɛm. Yɛnkenka Matthew 1:18. Na sɛdeɛ Yesu Kristo a wɔwɔ tie nie. Wɔde ne na Maria ma Joseph sɛ asi wayere. Na wɔnya nhyia mu no wohunu sɛ ɔnyem de efiri honhom kronkron mu. Oni abate ase sɛ bro yɛde ne na Maria ama Joseph asi wayere yɛka sɛ yɛde ne ma Joseph sɛ asi wayere a kyerɛ sɛ Joseph ne Maria no ɔma yɛ engagement ɔma hyehyɛ wɔn ho bɔ ɔma wante aseɛ koro ɛbere bɛba ɔbɛyɛ wɔ kunu no wɔ yere na ɛbere ba yɛ wunu sɛ Maria ɛnye nsɛne deɛ efiri wɔ hom kronkron no ɛnyɛ ayɛ Joseph ɛna ɛnye nsɛne Maria ɛna yɛwo Yesu Maria no wɔhunu sɛ efiri wɔ hom kronkron no mu yɛyɛ deɛ efiri wɔ hom kronkron no mu mahunu deɛ maa Maria enyi nsɛne yɛ no ɔma yɛnte aseɛ na ɛyɛ ɔma yɛmfa adwenebɔne bi anto akyiri asɔfoɔ binom keka sɛ ɔhom kronkron ne Maria kɔdi mpamu agorɔ na Maria enyi nsɛne yɛ ɔma adwene na ɛnyɛ dam na ɔmo abɔ yɛyɛ abususɛm ka kɛsɛ tia ɔhom kronkron no Twerɛ Kronkron no sɛ na ɔnyemdeɛ efiri honhom kronkron mu yɛka sɛ ɔnyemdeɛ efiri honhom kronkron mu a kyɛsɛ nam honhom kronkron no tumi so na saa abɔfra no ɛbɛtena ɛyɛ Maria yɛfunu mu na Maria ne kosua a ɛhwɛ na ɛyɛ ma na nya abɔfra no tumi bɛtena ne yɛfunu mu no ɛyɛ honhom kronkron ne adwuma Baba yenkenken Genesis 1:2.
na asase yɛ sakasaka a ɛni bɔbea biara na esum wɔ abunu no ani na wo Nyankopɔn honhom butu nsuo no ani Nyankopɔn honhom ɛbra no yɛbɔ asase no wo Nyankopɔn honhom ɛna butu nsuo no ani mobɛte aseɛ sɛ ɛfiri saa abra na asase yɛ sakasaka ne kunu na ɛyɛ nsuo mu ano pɛ na honhom kronkron no na Nyankopɔn honhom butu nsuo no ani na ɛdeɛn na honhom kronkron no yɔɔyɛ ɛwɔ nsuo a yɛaboa no no deɛn na honhom kronkron no yɔɔyɛ yɛn kan Psalms 104 verse 30 wɔsoma wa honhom ba na wɔde bɔ wɔn na wɔma asase ani yɛ foforo asase ani yɛ foforo no asase ani yɛ foforo no ɛyɛ honhom kronkron na yɔɔyɛ ɔma yɛnte aseɛ sɛ firi mfitiaseɛ no na asase yɛ sakasaka ne hunu na ni tebi ani bɔbea biara so honhom kronkron no butu nsuo no ani kyerɛ sɛ honhom kronkron no yɛ biribi wɔ nsuo no so ɔyɛ biribi wɔ nsuo no anim sɛdeɛ adi yɛ wɔ Twerɛ Kronkron mu no ɛna honhom kronkron no so ɛna Onyankopɔn ɛde bɔɔ mmepɔ sie nkokoɔ subɔnhwa apo na adeɛ biara na yɛhunu no ɛyɛ honhom kronkron na ɛyɛ mmepɔ ne nkokoɔ ne sie ne subɔnhwa mu hunu na ɛyɛ honhom kronkron na adwuma na Maria deɛ ma Maria nyinsɛ ne yɛ no ɛyɛ honhom kronkron no ɛna wɔnam ne tumi so na ma osua kɔpɔte ɛwɔ Maria awodie mu no ɛha ne yɛ ma ne bɛyɛ abɔ honam enti Yosef deɛ ɛnyɛ wɔn wankasa mu asene mu ba ne abɔfra Yesu na ɛyɛ honhom kronkron adwuma a ɛhyɛ aseɛ firi akokoa no ɔwɔ Maria awodie mu no yɛne Maria yɛne Yesu Kristo ho asɛm no na nipadua akyire no ɛbɛyɛ Nyankopɔn ba no tenabea honamdua Maria nyinsɛ ne yɛ no ɛbɛyɛ honamdua Nyankopɔn ba no ɔwo no honhom fam bɛtena yɛnkyɛ mɛkasa no yɛ so na deɛ yɛwo firi daa nkwama mu ɛgya ne firi fitiase na ɔno nko a nɛte wɔ se me na medi kan na so berɛ bi baeɛ a ɛgya no woo ne ba ɔma yɛn kan Psalms 2 verse 7 mɛka no deɛ Awurade yɛhyɛ no Awurade yɛse me sɛ me ba ne ho ɛnɛ na ma wowoɔ ɔba no ɛgya na ɛwoo no ɔwo ne firi daa nkwama mu pɔmɔtɔ ɛgya no ma yɛn te aseɛ sɛ wɔyɛ honhom John 4:24 wo Nyankopɔn yɛ honhom nti bere a ɔwoo ne ba no ɔma yɛn te aseɛ sɛ ɔbɛwo a ɔbɛwo honhom foforo ɛwere sɛ Twerɛ Kronkron no akwan sɛ bɛtumi yɛ asi sɛ honhom wo nti honhom bɛtumi asia wɔ honhom foforo yɛn kan John chapter 3 verse 6 deɛ wɔfiri ɔhonam mu awo no ne yɛ honhom na deɛ wɔfiri honhom mu awo no ne yɛ honhom deɛ wɔfiri ɔhonam mu awo no ne yɛ honhom na deɛ wɔfiri honhom mu awo no ne yɛ honhom nti Onyankopɔn no ɔyɛ honhom no ɔwo yɛ no ɔwo deɛ bɛn ne ba no nso yɛ honhom na honhom a ɛgya Nyankopɔn wo yɛ no ɔyɛ Nyankopɔn ba a yɛwo no wɔ daa nkwama mu na so akyire yi saa honhom no a yɛwo no Nyankopɔn ba no ɔyɛ honhom na ɛgya Nyankopɔn wo no wɔ daa nkwama mu no baeɛ a ɔba bɛtena honamdua bi mu na honamdua Nyankopɔn ba no ɔyɛ honhom no a yɛfrɛ no Yesu no ɔbɛba bɛtena mu abɛwu agye yɛn nkwa no honamdua bi a saa honhom na ɛgya Nyankopɔn wo yɛ no
Saa honhom na betena nipa honam dia no mu. De Maria wo ye honam keke. Enum na Nyankopɔn ba wo ye honhom beba betena mu. Enu nti na Kolose for ngoma no etimienu nchemu nkro yanken kan Colossians 2 verse 9. Every say Kristo mu na onyame ankasa ma ye nyina tie wo nipadua mu. Yesu Kristo okuta Nyankopɔn su Nyankopɔn ankasa ma ye ewo ne tebea mu. Na nipadua no de ebeye Nyankopɔn ba no ɔyɛ honhom no tena bere a wabɛtemu mmere kakra. Nyankopɔn ne ba no ɔwo no wadan kwama mu ansa na ɔbɛbɔ ade nyinaa no ɔyɛ honhom. Na ɔba asase so no ɔyɛ honhom nti wuhunu no nti ehia so ɔbɛtena honamdua bi mu. Te honamdua Maria nyinsa ne yɛ ne yɛ honhom kronkron adwuma. Nti ameka sɛ nsɛmmisa ne so. Yesu Kristo okuta nipa ban mienu. Yedi kan okuta honhom ne pedua. Honhom ne pedua ne yɛ de agya Nyankopɔn wo yɛ. Na no ne yɛfrɛ no sɛ Nyankopɔn ba. Ɛna wɔsa so kuta honamdua bi a Maria nyinsa ne wo yɛ. Na ne yɛfrɛ no sɛ nipa no. Na mmom honamdua na Maria nyinsa ne yɛ de Nyankopɔn ba no yɛ honhom bɛba bɛtena mu mama yɛn kenkan. Yɛn kenkan Hebrews 10 verse 5. Enti ɔreba wiase no na wɔka sɛ afɔdeɛ ne ayɛyɛdeɛ wampɛ ɔhonam na wasiesie de ama me. Enti ɔreba wiase no pamotwo sɛ yɛde yɛadwen bɛdi nsɛm yɛkyiri yie paa. Enti ɔreba wiase no kyerɛ sɛ wɔmfiri ha. Wanhyɛ aseɛ mfiri ha. Banko na wɔbaa wiase nti wanhyɛ aseɛ mfiri ha. Hyɛne nko na wɔhyɛ wiase. Wuranko na wɔwura wiase. Enti ɔse ɔreba wiase no wɔka sɛ afɔdeɛ ne ayɛyɛdeɛ wampɛ ɔhonam na wasiesie de ama me. Enti ansa na honhom no a yɛwo no firi dan kom bɛba asase so no ne yɛsiesie honamdua bi ama no. Na saa honamdua ne yɛfrɛ no Yesu no Maria ba. Ɛno na Maria nyinsa ne yɛ. Nti honamdua na Maria nyinsa ne yɛ ɛyɛ honhom kronkron na bɔto Maria wodie mu. Na saa honamdua no mu na Nyankopɔn ba no ɔyɛ honhom a ɛgya Nyankopɔn no amu wo ne firi daa nkwama mu no. Saa honhom no ɔwo no ɔba bɛtena saa honamdua no a Maria nyinsa ne mu. Wɔba bɛka Nyankopɔn hini ho asɛm pa kyerɛ amansan. DWUMADIE de sɛ mate aseɛ. Ɛwɔ mo sɛ yɛ asɛm ti kɛseɛ. Ɛso mɛba mɛ hɔ ba de ne sɛ mɛma mo adwene bi. Bɛbɔ ne tɔfa ma mo adwene bi na ɛyɛ wate wasɛm misa no ano yi ase. Onu aba wate aseɛ. Ane. Yɛ ase mɛda ase. Bɛpɛ sɛ mɛsan so de asɛm misa baakɔ pɛ so. Na Yesu Kristo yɛwo ne wie no Yesu Kristo wu akyiri no yɛante Yosef ho asɛm bio menamfoɔ bisa me sɛ na Yesu wu akyiri na Yosef wɔ hene ɔkɔ hemfa nti da Yesu wu yɛ no akyiri no deɛ na to Yosef wonim ansa kra na Yesu yɛbɛkum no na Yosef wu dada. Yosef wu gya Yesu Kristo. Owu gya ne yere Maria ne Yesu. Yosef owu gya Maria ne Yesu. Adentra yɛnkenkan deɛ si yɛ wɔ asɛnnua ne so. Yɛnkenkan John 19 verse 25. Enti asraafo no na ye no me so na Yesu ne nua ba Maria Clopa yere no agina sɛnua na se na Yesu hunu ne na ne osuani a wɔdɔ no sɛ ogina hɔ no ɔsɛ ne na sɛ ɔba hwɛ wo bani ape wɔse osuani no sɛ hwɛ wo nanie na efi dɔn no ara mu no osuani no de no kɔ ɔno ara ne fie. Abraɔ no ɔwɔ asɛnnua no so no na enipa bi no mu atwa asɛnnua no ho ahyia na nipa bi no mu bɛn no ɔmaame ɛna wɔmaame nua ba
Ono so yɛfrɛ no Maria Cleopa yere. Ɛna Mary Magdalene nso wɔ hɔ. Enti na Maria mmiɛnsa na egyina sɛ nua no ho. Maria no baako yɛ Yesu maame Maria. Ɛna Maria baako no yɛ Yesu maame nua baa Maria yɛfrɛ ɔyɛ Cleopa yere. Ɛna Maria foforɔ bi nso ɔyɛ Maria Magdalene. Na Yesu ohunu wa maame no. Ohunu sɛ wɔne ne osuani bi gyina hɔ. Na saa osuani na Maria ne gyina hɔ no na Yesu pɛ n'asɛm. Na osuani a yɛpɛ n'asɛm no ne Yohane, ntɛfa ne Yohane ɔdɔfoɔ no. John the Beloved. Na Awurade Yesu Kristo apɛw saa osuani yi asɛm yi ɔdɔ no yi. Na saa osuani na twere ne koko mu no. Ebra no wa mu didi no. Ye wa Twerɛ Kronkron no mu. Yohane osuani a anawosomafo na Yesu Kristo pɛ n'asɛm pa. Na bra wo hunu sɛ saa osuani ne o maame gyina hɔ no mo no. Ɔka kyerɛ wo maame Maria sɛ. Ɔsɛ ɔba hwɛ wo bani. Every say Yesu Kristo. Ɔyɛ Maria ba. Na sɛsɛ no wo bewu. Wo bewu wa sɛ nua ne so. Nti ɔka kyerɛ Maria sɛ hwɛ ɔba hwɛ wo bani. Adesanya ne wɔka kyerɛ ɛyɛ ɔmaame sɛ yɛn obesi manen wa hwɛ wo so. Nti ɔsɛ ɔba hwɛ wo bani no wɔka kyerɛ saa wosuani no wɔpɛ na asɛm no so ne sɛ hwɛ wo nanie ɔka kyerɛ Yohane sɛ wo nanie adentira ɛyɛ gidi a ɛnyɛ na wa Kristofoɔ mu nuaba sɛ ɛna no ɛwo yɛka sɛ wo na ɛno nkyɛ sɛ wo maame ɔno amu kyim wo na sɛ wɔnya wo maame ɔno ankese mu wo mpo wo betumi ayɛ ne sɛ wa wo maame ano betumi ayɛ ne sɛ wa wo papa ɔsɛ mo mienu nyina mo yɛ Nyankopɔn ne nkoa na yɛbɛku ne yɛn aka no Matthew nwoma ne mu Matthew 12 verse 46 na oguso rekasa kyerɛ nkrɔfo akuakuo no hwɛ ne na ne nuanom begina akyiri pɛ sɛ wɔne no kasa na obi ka kyerɛ no sɛ hwɛ wo na ne wo nuanom gyina akyiri pɛ sɛ wɔne wo kasa na wobua sɛ deɛ wɔsɛ no saa no sɛ hwan ne me na hwan ne me nuanom na wɔtene ne nsa kyerɛ n'asuafoɔ no so kaa sɛ hwɛ me na ne me nuanom ni na obiara wɔbɛyɛ m'agya ɔwɔ soro no apɛdeɛ no ɔno ara ne me nua barima ne me nua ma ne ɛna sɛdeɛ Awurade Yesu Kristo hyɛ no wɔse obiara wɔyɛ n'agya ɔwɔ soro no apɛdeɛ no ɔyɛ wɔnom sɛ ɔno ara ne na ɔno ara ne nua barima anaasɛ ɔno ara ne nua baa areti Kristofoɔ mpɔtamu no sɛ ɔbaa no ɛnyɛ wɔ maame ɔwɔ wo mpokra no a ɛsiane sɛ ɔyɛ agya Nyankopɔn ɔwɔ soro no apɛdeɛ nti wobɛtumi ayɛ no sɛ waa wo maame anaasɛ waa wo ba barima anaa waa wo baba anaa waa wo nua barima anaasɛ waa wo nua baa ɛbra na Yesu Kristo ewu wa sɛ nua no so no wohunu osuani a wɔpɛ na asɛm no ɔne Yohane na wɔka kyerɛ ne na sɛ ɔbaa hwɛ wo bani ɛfiri sɛ wobɛtumi ayɛ no wɔ biara sɛ wo ba obi a ɔyɛ Nyankopɔn apɛdeɛ obi a ɔyɛ Nyankopɔn odi Nyankopɔn no mmara nsɛm so no na wɔsi wosuani ne sɛ hwɛ wo nani na onua ba hyɛ ne nso mesrɛ wo ada kenkan saa wɔfa di makyi na ɛfiri saa dɔn no wosuani de no kɔɔ no ara ne fie kyerɛ sɛ Yohane subon Yohane Yesu Kristo ne suani no ɔde Maria ɛkɔ wɔ no ara ne fie ɛkyerɛ sɛ ɛfiri sɛ saa brɛ na Yosef ni hɔ no wawu kanka ɔte ase anka wɔmfa ne nhyɛ obi foforɔ nsa saa brɛ na Yosef Maria kunu no wawu ɛno nti Awurade Yesu Kristo no wɔ ɔba bɛwu wɔ sɛ nua no soɔ no ɔde wɔ maame ɛhyɛ
ne suani no wɔdɔ no no nsa ɛka sɛ wonani na ɛfiri saa dɔn no ara mu no osuani no de no kɔɔ ɔno ara ne fie ɛti Maria ne nkwa na ɛkaeɛ no wɔde tenaa Yohane a yɛdɔ no no fie. Yɛkyerɛ sɛ na Yohane inni hɔnom yɛkyerɛ sɛ na Joseph inni hɔnom saa berɛ no bi Onuaba Magdalene wate aseɛ. Ano meda wase. Minsan pa po ay papasalamat tayong muli sa Panginoon sa isa pang mabuting pagkakataon na ipinagkaloob sa atin para dito sa na yɛmo no bio yɛda wɔ Nyankopɔn ase sɛ yɛsɛ tumi aka akwanya pa yɛbrɛ a yɛde yɛn wiase gyina Twerɛ Kronkron ne mu nsɛmmisa mmerɛ hyehyɛ so na ɛnam wɔ Nyankopɔn ne ho mmɔborɔ ne ne mmɔwa so ne yɛde dwumadie brɛ mu yɛmfiri MCGI anaasɛ Members Church of God International. Yɛnuanom ansa ne yɛbɛpɔn no mama yɛn nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ ɛnsrɛ wɔ Nyankopɔn mama yɛmmɔ mpaeɛ nuanom. Ama naming nasa langit, sa pangalan po ng iyong bugtong na Yan Agya wɔwɔ soro ɛwɔ wo dɔba korɔ no din mu yɛn nyinaa Agya yɛbom nag-aalay sa iyo ng yɛfiri yɛn akoma mu alam namin yɛbɔ wɔ yɛn aseda afɔdeɛ na yɛnim sɛ akwanya pa biara a yɛde bɛtie wɔ nokorɛ no ɛfiri wo nkyɛn. Ɛyɛ wo nnwuma ɛyɛ ɔkwan a wɔfa so da wo dɔ adi kyerɛ akra nag-iibig na makaalam wɔbere nokorɛ mu hwehwɛ wɔkyerɛ kwan kalooban mo na dapat naming masunod na wɔpɛ sɛ aming mga wɔhunu wo nokorɛ basbasan mo nawa na wɔpɛ a ang bawat kaluluwa yɛde bɛyɛ adwuma nagsisikap na deɛ ɛsie yɛabrabɔ mu. makinig Yɛsrɛ wo sɛ hyira wɔkra biara wɔanya abotere ng nagmumula sa banal na pɛ sɛ wɔhunu wo nokorɛ kilala mo po kaming lahat a ɛfiri Twerɛsɛm kronkron no mu. sana kaming lahat Agya wo na wonim yɛn nyinaa aming mga yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ sana dumating ang panahon yɛatamfo no mo nso ka ho. Yɛsrɛ wo sɛ mabrɛ pa no nso ng aming na wɔanom ɛnte botaeɛ ɛtirimopɔ ng iyong mga banal na salita na ibig a ɛwɔ namin yɛn akoma mu ase berɛ a yɛreka wo nsɛm pa. ang buong katotohanan Na yɛn ne ade a sulatan yɛpɛ sɛ yɛka kyerɛ wo nokorɛ wɔ Twerɛsɛm no mu nyinaa. Yɛsrɛ wo sɛ daa toa so abɔ yɛn nyinaa ho ban. pinagdadaanan magbukas ka nawa Yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛawɔ ntoatoasoɔ yi mmɔbɔ ng marami ɛwɔ yɛn nsɛsie tebea yɛwɔ mu yi. upang Yɛsrɛ wo sɛ bu yɛn nnipa bebree a wɔyɛ mmere mu no adwene ne wɔ n'akoma mu mabuhay sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔbɛhyɛ ase ahwehwɛ wɔakyira kwan ng Diyos na wɔanom ahunu pangyarihan sa atena wɔtema ne yɛn Nyankopɔn twede yɛn mpɔn samantalang ahoba no bɔ ase. ipinagtatagubilin Bio namin sa iyo Ama ang aming abra buhay at ang aming yɛde yɛadesua yi ba na wie yɛbere tɛ wayi mu no ang aming mga yɛgyae yɛn nkwa ne yɛn hyɛberɛ hyɛ wo nsa. po sa iyo Yɛsrɛ wo sɛ bɔ yɛn abusua ho ban. ligtas na si Kristo. Yɛda wo ase bebree wɔ yɛn Agya nkwa kɛseɛ Kristo Yesu din mu. Amen. Baba yɛn nkyɛn hyerɛ nea. Always to the Father and to the Son is honor and power, and in the Holy Spirit dwell glory forever and ang basbas at ang pag-ibig ng Baba yɛn nyinaa yɛn nsa nka nhyira no wɔ dɔ ɛfiri na Agya wɔ so nkyɛn. at ang pagpapagaling Adom ayaresa Panginoong Hesukristo at ang na nkwagye firi na Awurade Yesu Kristo na Espiritu na Honhom Kronkron mu daa ayɔnkoyɛ magpakailan-kailanman. ne yɛ akoma mu hene daa sisiɛ ne daa ne daa nyinaa. Amen.
Brothers, sisters, and fellow men, the scriptures has prophesied perilous times ahead. It has warned us about the evil that will beset humanity in the last days.
where people will turn against each other because of greed and the insatiable hunger for power and world domination, and about horrifying plagues and famines that will take the lives of millions worldwide. We are now starting to witness these signs one by one. Unrest and turmoil all around. The unmistakable stench of evil can be felt everywhere. And people are starting to look for answers and are not finding one. It is time to come together as one and humble ourselves before the Lord of hosts. Let us kneel down and lift our was a Faradian. My uncle to Jennifer. I don't quite to your word to me so about the NFL or money away we are seeing in him. And our money was on. Mama, yes, sir, when you go on to the Ampon. It's an Yama, Nayama, and Menti. And if we ask Mutima Munibiara, I share any that's one and Quaji. Nanyas Mugia Yakumamu, any that's Wakasia abroso. Amanihuno and the performing naturally. And no matter money and no money young Kudipa. Mama, yes, Yakuma. I am mom pie. Manalangin po tayo. Aba, I am mom pie. Nasa mga langit. Yen aja our wasoro. Our inaradi Yesu Kristo din mo. Yan na waboyen. Yan na yefra akuma mo abawang paye. Abaw din kronkron. Ayabani bebreti yawa yabra abumune yasadi mo. That's yeni mi say abroyin na wunyayan huwa botere. Rawo se maya kwai ama yentina bani mu. Esrawo se boye. Na yentime sachra ya adwene na yentime small. Eja bani bebreye yetie wu nyina esrawo se facha yen. Ono de pe nyina bobo. Oyadia ye famui. Wala wa yade wan mobo. Wana wana bam wabuo. Ta wana nida swayora. Esrawo se boa wa mana dikamfo. Wana madem bomo. Awatumi abwa wantimbe mufuo. Awatumi efi yadi mu efi. Esrawo sabo adako tafuo. Wana ujina kono. Awatumi enya yadi ya koswanu aduro. Esrawo sabo wana wabwa. Na wana weneshe wasetina imo. Wana waho trenya wenye mo. Aja winsem na ijaya nkwa na yan shabrashe. Esrawo se hunu yena mabo. Unkuto na yan dasuo. Ada wasibebre. Wayaje nkwa Kristo Yesu dinmu. Amen. Abiyo mari na yenisanka inshira huhia oda free energy wasoro adom kwaje ay free na radi Yesu Kristo na wo kronkron mayo sa na muda atani antina ya kumamu titiro yammamu sesiya na dani dagina amen.